Abusiana aya benada September bobo so many da to so edumienu afempino ane aduono amiensa yamade hye nyina ha aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie ene ne so yede ba be so mo ne ampaya emoa kaya ho e wo Facebook ne so Akoma 87.9 YouTube Akoma FM 879 channel so say dwumadie enamomia TV Rabi 1 TV or say Chrome TV and afei Papa B TV esom information centers ne de bebre no ana wiabre wo mo bi dwumadie na to mu a ade hye wo achichi ne bancha ye wo bia da etie Akoma mu nsam dwumadie na bebre information center kuma obodoma se adepa information center e wo kotwi sanso na tija information center de hye wo abenase edwosom wo mo nyina etie ya information centers amofa program na dawroma ya na mama ya temonka e wo Facebook no esom sanso so ene ekonkrofo ama so a OPD radio dwumadie no e wo UK minimum Spain e big love radio ye call London so e Ghana radio ade hye wo London wo mo nyina da etie Akoma mu nsam dwumadie Akoma mu nsam fan club for ye chiachia matonso dwom ye chiachia mo pampa boafo mu nyina da ye chia wo bibia ba bia dwumadie yi wutie ye efre bia taxi drivers trotro drivers ba bia wo bia wa dwuma salon fo nyina ye chiachia mu nyina da area brei midin ade ama Serwaa Sarpong mene mapamfo nana kua koko ewa ha obapa akosua sikapa Pastor Julius Naba evangelist Samuel Mensa producer Ishmael Haywood nana ya Adama wo hweyen ewo Facebook Akoma 87.9 yencha honom yeba abehyasie na wotwa etwa mi comfort dakom ede nasem eba ya wasene ma akwakwade ni kunu abusuafo ho ne abusua nankasa aba no nti asam no yetu ni po enenti bomaden na share Facebook Akoma 87.9 kwane vim aha akwa babiem pacho ye nua se bibia boko nanu ada wona ade wasem ba ye wode bedan ye se wo ma akwade ukuna busua ho ensam no de ote yante de ote yanso wa hu nkire mu nti wai die abusua nankasa ene wa hayi ada woro ma sadia wode asam no ebeda ye no kirem na abusua no entibi me pacho by microphone ma me wadama me pacho me de masam ne by say me man papa no amene ne wo ho no obefiri mu enti no ofiri mu na ye kwa yie no me ye senka nkola ne mra me ho but chasie sauno ma ene ne papa wukunu wo ho na se wo ma ene wukunu nyina motefa ko no ofiri mu a we de senka nya sembia eti kirem because abusua ne ba no sade omote asam a different eto omo hide e kirem ye na abusua no so enyi omo ho ano me pacho me ne papa ne ware wo enkran ha ena mo ho me no nya ejuma but na me do no ti me ye se de ati bia no meboa no na wanya ejuma aye na oni ahom ka so ti me ye se de ati bia meboa no ejuma sem bibia mu na ne ho ato no na yatena nti me de ne kakra ena nyame adom yawe na e wo no so no efree no so me koda prayer camp 1 week etai ne china no ho to no nti ne ho to no na obenya ejuma aye na me nyi se me first born na me wo ye 3 months no koye me ho ade nti ekoye ho ade no yedi ma na ho chesamban ne ekọ takwade ne nua ne bi wo ho ne ekọ takwade kakra ne nyame adom ho so konye ejuma ye go so kakra ne nyame adom ska kakra ba ye na me che ne so ada na papa de bia ye betena nkofo fie na ye be se nti kan to half plot na quarter plot mpo nanka ye nya ba bia ye de eti ato ene no tournament bia ye den enimu starting no fa na adwe mame ti da no me wo ho no abeka sampa ko na sema wo ka ne no kra because mmiri bia me ho kire me call me sister Gladys wo dan bi wo ho me onje mo ho no wanje mi ntasema wo ka dem de ma adwe be ma no yakope half plot bi kura quarter plot krampa na yakoy bibia esiso tinka kakra na yakoje plot no ne sister no man store dan bi store dan na ode man no so na store dan bibia enim emu tontoro wase bio emu mfutro ya ne ko prapra mu kakra nti no ndru no otoba ko mienu no de abesim na ochechem ndru ko ni we say nti na fia casta sky the best fair store no nti oye so obekoye adwuma me anam de adwene ba sampo no koye adwuma wo baabi na kakra no oje sika na no ye de fair store no nti sa na oye no ko ne obi koye adwuma e fa baabi sa aguna kwanta drug store adwuma no koye ye nti otondru kakra gu store no so be ye kese store no be ye kese na fe sika kakra ba mu a na ejan kakra store ni page aye na ye start say ye si dan kakra kodo pempen so ne sister na ne twema so say major store dan no
and also me farm because me no one mother one father they didn't me dear mammy was I did the main farm take on mummy temon to qua nti baby ya we no san take ni biom ya we jai dada no afirst start say take no maybe be ko biom so fa ne sister no kin kwai den enkoma na ya we ni free ho e no de kin koma no nti no de kin e de koma ne sister no tatam na ye free baby ya yete no akwakotena yanka say ye fie ho kakra nti o de ne sister kin no e kokoma no na afi de ne amama ya den ayedin kakra e de ama no biom nti o de ndu no gu if rubber mu na de akọ station na akokoton kakra na nyame adom so na ekoso we ne so ye ne sa no so na ekoso afi papa yesu so mun life be sesan one me to kwa se menye ebufu kwa ne buafu afi one ne susu bibi mo se me ko bo me nua na mama ne na o me mama adwen no na o be ka no ansa na ma de matu hwa na mo afi de me wona oba me nua na ma kwa me so wo so do me jeje wo so nyabotre ma pressure bi amfa nyabotre na kan sam ni nyina na yantiase enti me nua no ma ne se me jeje wo so enti no ema me jeje wo so sa na me o nua no ma na o me jeje me so se wo mo se wo jeje me so se sen na nkumafo no so ne kwene won pɛ ma asɛm because me am se me nkumafo no won pɛ ma asɛm me pɛ se me bɛn won so won pɛ se wo bɛbɛn me ɛna o mo hu me so eturo bi ani a o mo de bɛhwɛ me mo se me nkumafo no mo pɛ ma asɛm enti me so me yɛ me hu se me nkumafo no mo pɛ ma asɛm enti se me so me hwɛ me hu yi ɛna papa no so ayɛ okɔ hɔ ba o de nsɛm ba me nua no mo pɛ wa asɛm wo yɛ ho se me nua no pɛ wa asɛm me nua no pɛ wo mo se me ngya wa ware po o mo se me ngya wa ware na mo bɛ ware o Pentecost ni oba na mo de ama me afi papa ni me ntokwa me kwachima afi o nkola fo be pie mu se me twitwa so nkola fo be pie mu me kwachima me suafo so galamse na ma ye bi e ma nkola no mo sa be kɔ ma no edu me bi nkola didi papa didi na mo frɛ ba ho a mo frɛ de ti hoi otuma pam nkola no mo kɔ ma me nkyɛn na me se mo mbla nya me na ehwe nipa eti ebu a me kɔ kakra se force na me be kɔ achima kora na me ba enumre ma ba be ye aduane so tima na o se me ndi kora onya be poise me nua mba ne se ma me ndi aduane ti me ndi aduane afina ebro so kɔ kan se kan twe na wa atwe se kan ebu ampa me kɔ achima ba wo se ma kɔ bɔ aduane na wo ye tutu ni wo ya hyawo ni asama o kan so no enim because ade na me ton nti ebu obetumi hye bu o ma me yete se wo beto so ne obi gina wodi nkomo kro se ma chew wo ya hye no o kan so nkan wo ho na o de wakɔ ne nua no mba no ho na akɔton wo ho ti nua mba no so ni me se me odwaman bofo se bio na se ni se na metem no kom so mo mpɛ ma asam ti se kan twene dɔso nti me call poto akwasi meeting police station se no de o ye no de hwan se obegyae ti e kɔ commander ka se nka obeye de obema asam na akɔ obegyele no but me am hwɛ me san gya asɛm no because me say be ma me na wo de accident me twin sɛm ni bebre say ye njelu na na bibisa etimi len se me ma ye lock in mu tade kye no ye ma ne bail e no ba e no so say wa lock me ti say no metumi ekun ti say me kun a me mu say me kodem ye be sama maduane di abamba ma aduane mama sen de madi nti no afi menya ekun nti o twese kan na me hwɛ a no me ntumi ebu a me dwane bu a madamfo bi nkyɛ na makwakoda madam for no yoba no ye hairdresser ye fe no ofie okapim ni nti na odi ofie me koda oni ne kunu mitumi ko bɔ mo punum na o ma gye mo ho sise o ma ba betena chakra ba bi o sise eti brawani ma besi ba bi aware ne gu ye no so me pa che yo nti awa papa no so na yawe no so na ko ye se yawe ne ta aba e uma na aba e ba so abusuafo no me fro bia me papa ndi na me nim omo ne credit na me nim omo satan na me nim omo but kuma afọ me nim omo no na me fro omo mfie me omo nkasa me ho na obi ayi nani ebu ade aho chew na ade na ebe ba nso na me gina because of nkola no wom mpa ebo na me de na kokwa nti awaregyan ne ba wo twese kan wo me so no last one wo twese kan wo me so no wa we de me ntumi nware bi because me ko hospital mo se BP wo so menyem na me ko mo se wo dwen da me so me ntumi nyi me kunu ma se be ma na tete me nti na me hwa me ntumi na me fra me wo fa se me ntumi nware aware no bi nti won ma ye fa papa ne nsamfa ma no ne ye fra be ma no nti na me tu fifie ho me ko no so no tax na ode me ko no eye boy be oriented fie wo fie ho oriented dan wo fie ho tenant na me sere no so yawo fa me ko be bia ode me ko no se me kuno ta me kun enti hwe mo na wan kyerɛ no be bia me ko me ne me mba e ko na enti hwe e na wan kyerɛ no be bia me de me ko se me ko tena no o se on ka na me su yu e na ode me ko be bia me ko ye ko tena be bi se groba e dan ye ko tena me na ye dan papa bia nya me se nka no kore na ma to ase ne blog no ma bon table e raise no ma boso asumdua me paint me ne me mba ni na ko hyemu kakran nti na ohwehwe me kira kwan ohum ofa so friend so ombre fi gwankɔ enti ne mo no e na dakromini hɔ na papa ndedue ma na oba na obehu ba bi amete na odi nkra begya yi sɛ wɔm ka nkyɛ me sɛ waba mechi nti me kɔ adwuma nti me bedu hɔ na maame bi wɔ fie na ɔsɛ wukunu aba ha na me sɛ ɔte sɛ na ɔkyerɛ me na me sɛ ne ɔno a enumre na osi hɔ meje me mma ina ha na ɔde me mma betena ntontom ba wi wɔ mo dan papa wɔ hɔ de nkɔla betena sɛ meje nkɔla no me sɛ me fa nkɔla ne mma no ti me fra me wo fa na me wo fa sisa de me fa nkɔla ne de mma no ane mba na me de nkɔla no ma papa na ɔde nkɔla ne de ekoye to ne nkɔla ne te
metumi aduane fi global man yimani me aduane fi ho bo a me yen kwan gu sliver no matam esibom ne makata so na me de laser akata so no matam benku ne enkwan ya maka na me da komo mu papa no ni me nye fan so na aduane de me de ko asata nkola na ono odibi na nkola na aka ma da de aduane bi me se nye hwe ti me ho na fa na abrabo na fa na e de mame na me se no mame mbran kan because me chi won kan wale na de me call anye ye de ame sambra kakra me ba mbedi pa na eja mfe me from me sene omo papa ikone me yawe na ba biemu yawe na ta ba ntini o ka se ba biemu a na me nsuo because me nse anye de ya ba eko because me ne tinu be amba kwa afim tumba be 3 times 4 times wa afim so kakra na eguso ti a chat na e ba me so ko so for graham wo o so kone se nyame ado me ho ato na be me se fa ntini gu nsuo mfa dwawe o ye pa o se ne ho ato no last one de na se bi na me nim se obetumi afrimu frame me kone me yawe na ba na me so yawe na ba na yawe want to yawe aba kra me nti ase o den te yawe no se kone makoba bi o se bi o no mo se me sister na yem na me so e dem biom na aka because stock you dey man ewi ti dem biom na aka no so enya me dan ya mesia se bi o na me nua no me ne brain ti no peso mukumfo na me so sa asam no podie na me ka che ne se bi wonim se sa de a ene se bi o nyame mfa samba me nsusu bone mfa ma ene ti ye omo se obi anya sa real no bi mfa nto ho eno ne di adanse da ache ba me nsusu anya de mfa ma eti ne mu no sa atam ofre me so na me yawe malaria bi ache me tina me nia homka tina wo se sa atam nka mmode ne mi jana ka me ba mentumi amba tina ye se me se papa sika se de wo mo tima sene amon fa bi man kola na mo fra wo sister bi o de kone fe no na nkola yi enko wo sister ne ho so nkola ne mo mame na wo so wo yawe ba prayer camp ne ye de wo to koni brawanim forward ya asam no kra mama ne enko yanim me pache yo eti ne sister no me friend ne sister no me friend no me se me kunu friend no friend no amfa ina me so amfa ni nua number ma na me friend na me pa na chumi nyame o hata so sere no besu me ni ahom ka papa so yare on so nkola ne mu nko no ho ma me na me so me nya ahom ka ma ba behwe ni nua be ma no nti me kuma no pese obekọ me pa ne che wona no akoye na afede kodu ho nkola ne hu no nkola ne na dwane yom so mo ni me kuma ne nko because papa ne menya trouble si bi o dua nko sese bi wasesa nkola na akohoda ma nkola na akofa ya adim nti mu fa no hu no mo so mo nko mo ne dwane skatai na me kuma ne safa kwane mo so mo nko na me san fa phone me friend pankola che wo phone so na me so mo nko enye de amosewa no nti mu de mo nko wate me so me nyam ka me be sese nti mu de mo nko na nkola ne jitu na mu di na chi na mo koye o de papa ikotu prayer camp me fra papa number na fe na nko na se ye season phone o prayer camp sabra na ware na gu sata na wale na gu kra wate ne sa bibia eti afi me fra papa ya phone so nko nti ne mu na me bo me kuma na mane na me so na papa ne be free mu papa ne free mu ne de koto anche me fa ne se be na wotwe de me fa ne sa na papa ne free mu e kuma na mfra mambo mane na tenant for no frame so wukuna wu na me se afi na me hu de amenye mu phone so me su se na me fra me kuma ne sa ko na asem se na mati we no krai o se me de me nim na me se tenant na o se ho na ebo wa mane me se tenant for na frame me de me kohwe ta me afi na mati to na me kohwe me fra wan frame na me sam frame ne biem ti me frame ne biem na se asam no ye no krai se papa no wa den wa free mu na me so sadia ene me momaden me ho fam de me kakran ma ba ho na me mabusu afa ba ye bi chebusu because nkola wo ma behwe mo fra no so ba bi o mo wo ni se o mo wo nchen de mu ni baby bone but o se me hwe baby ankola no o ma setinam o se mba me sister pe ni se me nton class ye hia wo ho na wo ne ba ma ni ho bi mo peden da na wo hwehwe asam ne ye no bo mo fa no ma ne asam me kuma afo no mo kani enti still me momaden e pelolo fe na ja me sre me sister ba ko kan ho na ye ko ho ye to na mo ye ko ho me kuma ne ho me no o de kone o ho me no se me ba ho na nkola ne se o ma ye ndidi o kwa me dem na me so okay eduane bi wo so yen kwa me koto bi ma ba no so ni pants me kwa me koto pants ma ti me koto me ne nkola ne pie no na me kuma na ma obi to bike titame me gina na wagina me fa ha na wagina me fa ha na wagina me se ade na mo yesa na me de me to me na ma wie na me de man nkola no se mo nkwa wate nya hwe nkola no so mo ne mbe ko no me se da bi me to me ne mo nkola to me de mo ntwen me pam nya me be kire se mo ba me nya me be kire na nkola no su na me de nkola no koma me kuma na me san san ba ye eti mesamba ye na eyi ombedi na wotwe won kan ha obi amfra ma mbọ mamane so mudi na wotwe na sade na emi ha me eti no mekuma pin no am say ye ba be ye yie no na fa ono asan fra me no so kone eyi nde tie se na me so okay ina ja ye koye ti ye koye ne penfo ye kohia ye penfo mekun ne nuanam penfo ye ho na minim omom first time nkohia mo yie na se nti ye koye kohia mo yie na se no omo so omo hwese na me yesa me genkola no na me kuma afo na minimum no omo so omo mpene nti confusion yesa e ba kakra na omo gina mu nyame se enka no kono mo so omo ye mpemfo so omo gina mu na omo agenkola no se na be ya so ye be ba nti omo gina mu ina eja omo genkola no minim se enkola no omo hwe omo fine na menwune but na me de ne se
ba ko kodi me kuma ba ko e fe ne baki ne ho no kodi na ha me fa bofo na sister didi matem ada na ha bofo na adwen ada na me so ba ta me didi enye me dan yin da ti na me de bedam mo ti me de bedam mo na se me so mu ye hu bibi mam na me te me ba ne nka se jimpa mo ngi sa bofo na mame o to ono titiru ti na me ba ha se enkwamo de edi nka di dada etimi ma wo se bebre na emom mebusa wonsem ba ko bienu bi ansa na ma ba wonse no mu ehom empanifo se aware egunkro meboam ebra wo ne wukuna ware ne eguo no abusua fa ne fa ehiai e ma mo bonkro ansa na wade ne egukura na se wo fa bag na akwa wo ba bie me pacho awayo ne koye ne se me kunu me no fa ne frɛ no ti me ofa frɛ no ka se okay se sa dia wan ba ye de won sa be blow o so me ne mabusu afo ya ready sense na ye beje enti da say ye betwen mo fa ansa ne fa mbla ye ba ye na ebusu afo ye hia ye ba ye na ne nko na ye no je nsa na ye sesa nko na wo ha de ne je nsa no ye de soma fa ko si wo fa penyin nsam ye de nsa no soma na de koye so me ne ne bibia ne bible ne bibia de ma no okay won sabra no woni wabusua ene wo kunu a wanya ne ba bi ko mo si gina ye e de fa nkwara yi ho me pacho da bi won si gina bi amfa no ho ebra wo firi awade na se a wodi nkan de nkora ne koye sade wa ma ne ebo kire no a wo kunu ba se ba bi ade nkora ne da na ne nyi ho a obefa nkora no edi science na nyame to nsa fra wo kunu oh me pacho be me fa ne se be 2 years be 2 years sabra no na o makwan e ma ba hwa wo ma no me pacho na o makwan ma me from me ye bibia na o makwan no makwan na me ne te fine na me na utimi kwa sra woni nkra no anytime na family ne ya away and na me nim say ni family ya away but o mo ntem ben yen mo ntem ben yen every ho no ko be fa ka mu wa anse wakodu nkomafo ni bi ho nti and na wakuma kan se wukunu ti ase no wo hyemra pampe say se wati ase o so free mu o eni kwan se wo mama kwan e ma wo ben enkura no wo te sasam ne pen pacho da bi me ne te de manti sanya se wo ba ha ya na nka wo te sasam ne da so ankyere wanka bibia ankyere me da on ko yawe no se me be fa nkola no woni mo de me fa nkola na me so me yawe nti wo de o makone me fa nansa enko no ho na etire me ba be fa omo sana wona me kae okay okay wa ma ne ebo mo se wonse no mu ya hyase na wonim wo mo na je se wa ware no mo amma bi me pacho da bi at the time be na obehu se wo mo eka abusua no be ma na abusua ho papa ni free mo no na abehu wo mo ebra na mo kan kra no ho asem no etu so mo na mo gina mu me boa me pesa me kasa hye wa no wo si wo mo na gina mu e ma nkra no ekodi be ma na abusua fo enche okay at the time na wonte wo ba nyameche ana wo se hwana na wonte ne ka mo na mo gina mu gi mo fra no se na asomdwe be ba nti mo gina mu but me nkumafo no ba ko e na ono no gi nyameche no on pese meti nkola ne nka no nyameche ne nka no time a wote na wonte nyameche enka no adenti na wanko back to wonse no mu ho se enkura no mo na mo gina mo gi nkura no me ensa de me okay me tu mo nka me nim se de ne o me ko na so ba ko bia wodi mo de mente ne nka na nka bia empanifo wo bibia na mo bia nka mo ntu amfa ho me pacho me mamo ya we why pote na bo na mane me pacho mmienu ni na bo ametumi ye voice message mo se me pa mo chom ka bibi mfa na me se me ba ne nka me nti me ba ne nka nti me pacho me bo mama ne e na mo ka dan kire wo o mo se me nya abotre mo nya abotre but me so me ye me hyehye me se na me frɛ me kuma no didi matam ne nti na me ye me hyehye me okay na me ntumi nda from time a wo bo mo mane any time a wo de asam ne ba ha na ye na dodo sai me pacho 1 month beba 1 month beba Bebo shome 1 month ansa na me fa ne say 3 months sister ya wo ko chi wo ye dia wunua no no ho nyabotrata mo so ababam aha na busua no fa ne fa nyina wa ha na so nyentokwa eya asomdwie nam se enkwara nipa ho asem ene eka nti kwane ebra wo ba ha wo de asem nyina beto ye nim no kire mu se enkwara ne nyina na wo se wo gie anase hwan wasem pote na wo de ba ha se wo ma ne de he ho asem na de ba ha se me pacho nyame che no na ho asem na me de ba ye mo mo wo ho ne de minim se wo mo hwe wo fine na me ni hawo mo ne me so te fine mo te wo mani mame but nyame che na me pena so mo de ni na abade a se bi me ma no metumi mpo enru ho me say sabaya ye wura no betse ye nkomo na ye di ye na se because mframa mu asam ne de wo ka esoro bia ne nti ase sade be ya ye wura no betse ye nkomo na se no wo ba no wo ma ne nyina no hwan pote na wo de ne ba ha sei enai ne nyina nyame che no na wo de ne ba ye se wo nte ne nka wo fra wakuma se wo hakwara na dwen eti na de ba na emom wa ma se to aso mamba se na omu ni 19 na menam okay every sa oba ha kwa ye no ade abiem na asie me pacho me ba ha kwa ye ne de bibia nsie okay pacho bibia nsie okay ma me kwa me wura no mu eso wura no makwa ba
You the madam mumbo mamena. Yante mon cafe. Papa, we dem so nyame nipa. Papa kwaba. Say bibia boko de. Yo, we de ha de ye ha ne eguo. E na mo so mo de ato aye. E kwan so medical busa kwan so ansa na nkomo bia wo bia de ato so da woro ma kwan so. Kwan so boko. De yeso nkra. Obada ho adi ansa. Ai. Me ameno ka say your friend Richard Osafo. Okay. Nia ne ebe ye kunya na waja no o kan ho asemi. Ye se be jama. Enye na ma. Ti iba de so kan ho ni Samuel Owusu yafe ya ye na ye ni time no nyame ya do ma ye be pie ye na se na mpacho e me se be ye na wotwe nie da ho wa nkrama mu o cha na wotwe ana me nia ba ko frɛ me e de to manim se wati ni ma bi wo mframa mu na obi frɛ ni free America kuro mu se Arabi I friend anti comfort e di asenya kotu wo se busiana jenema na o sha se e baba ko na pe obewie no na ebisa ne se mani na ba won cha obeje wo se ai enti abusiana de na mo yesa na mo ji obi babo so a ne ma me ye mo chichi ne sa ti fact abo ankofo atu agu yeso wo wie mu de bebre kwa ti meti e man suntua so kra na mo nkrama mu na me frɛ nkumafo no sɛ o mate bibisa na todo nso kwa ma ba interview kura so na me basic na me nya we ti ye na me ja me bo busu apeni amane se ne akwakwakwa so musuma ayem ama ye koye yi no 24th June ya mo we ka se so to digidi that the whole day ti funu na amono ye sie ni nsuo mu video ni na o behu ne ni bra ba pa a che se na nya na fom ana je se nyame adom idi bibia ko awieye enti de koba ye nyina ne se abusuane ye se Friday ye twam yi ye sister comfort ka omra mehia ne omo nyina won kran mi won kran mo fa nyina won kran kuma fo nyina won kran na ka ye toto niema yi na ka request na wo hwe no abusua no enfa na de enhye ne se na sunye de emba na nsen fufuro bi wakiri a abusapani wo ho a mienu no ho de ka obetimi atena sa kansa na masunye de aba enti minya ba ne frɛ anti comfort ama oje penie so beba eye nra abusuane se ne se womra no but eye Sunday na nwumre aya hobo abusuafo na settle se ye behwe awra na nim kwan eye nra no Sunday no enyankra se wo yi asem na koma wo hini bi se o hini se ye mra ho na ye yankasa ya nkrabata ne bia enti bi back to abusuafo ni abusuafo ni se bi pacho aye mre enti ofi umienu nyina enti omkwa na mo hye se ye nkone nkosi amu ne mra ne fa report ne de mra wom a che se ya ba boso me be miensa mu ni ayesi nua no e wo takra de akurusu ti de ko ba nyina ne se sister ye ntumi amma ana abusuan se wa demand a mo de tam limit ato se na wotwente eseboti yete monka ti se wa made a ene ne ma no mo bo mo nyina no na mo fa nto won studio ho na mo fa na ade ma no na se asem foforo bi wo ho na se opeso ba busare na ase na se wonte ne ho ase ya we de efi asem omo betena ase mo fa ni ti no ma den o ma kama sundu aden aba ti ba na mikita ne ma miensa a me so nkra abusuan de ama me se emofra odi kan a ye fa ne Steven Osafo ono si hoyi ena Janet Osafo papa de kasa camera ne ba yesa adwuma na ma ena Gladys Osafo ena Samuel Osafo mofra no enai na ne wo studio me amusu mi di Osafo ti ye nyina abusuan ana abusuan pani a wo papa ya na abusuan mu a e fa no fatakora ene abusuan pani a wo papa ya na abusuan mu a ye ne jasa de so e fa no abusuan pani dua adaku anamu na ye fa mofra no ema maame no na Akoma nto ne ye na kire ne so ensem bia na so ade bia onti ase a omra won na so ne toto ade ne wofi enti edi kan de mo de so maame ni atusu mienu abi sabu de video bi beto so ama eskrimu ye ma amafo bufu ipa se mofra ye twetwetwe wom sa enti we from ade na enti de ba ye nyina no sa video no wada ma wanka sa obekirem e de amayen ye de ne ba sa beba de e wo ho nipa nyina wo ho de ba ye ne se so ye de
Yes, we the bank a bit media to one. Most of the money buy your home. And in a producer by a word you must say, when no dear mo can obana de buy it. Most more dear no, ya didn't about to show at dear mamonti. A ya done buy, yes, and quara, one more papa, sabi, what free more. Na wamusu ejakura nwie abusia ye yo muja so ye twe omofa ha ne atwe omofa ha no ye de hu ye na ne ye ka eti de mosusu mu kire mu a mo ho no wada ma waba de wo bekirem e de na si ya na nkwara ne ye twetwetwe wo mo sa de bi ba ne hu ye bi eni se adofo do mo enso ne to a ekosie enuane mu no bhwe pa in fact enso bo ye dade nyina amna ye tu ye se de enuane ko hye mu no kura enso no enso ko ta amna ni mu am se enso oto enam enso mu ne kosie no acheche mu na sebi kafra che manu de enya ba mane de ekohye mu tina anibire aba hwese nsuo to na ade eti sei tie na aba yin na ho afọ ana yesa aba back to aye na se ana ebesi pono se ye yi no te ye ni mu na yenya ba yi se ohu ni mane de a obeso de mane de ekọ da no ana nkumafo se ahane den se afeni ye free ade say amusia ba ye ni kwa na ebe hyase nti ye abotsa na yenye ye ni nyina nwie na yensi nkunya ni yefa antobase kwa so se obadwuma a ye na ne hye wonsa na yibi kwa no ensem bi wo ho a ye pese de to ebusu anim ansa na wo makwan a na sa mamre na mane bi wo ho a etimi ye ne de mfa ne hye wonsa a unkonya sunsanso bone anase mfa na ase de odi abofa na hye wonsa na enkonya sunsanso bone ene se bra na branche ne da na oda tamana oba be wunu ninya ba bine wane ko fa no tu taxi mu a ode ne ko hospital na sama no o ka nyina ne se me mayo ene so ka asem se mo fa me ma no e ma me yire sa no ka ye sa na papa sa si e ho no so bie mo fa mo fa no e ma ba ma ni be free mo no sa na o ka kire bine wa no bine wa ana bine wa no so e ka kire ye okay se ye fa ma no e ma me no ofuo obi a obabu na asem a okaye eno no enti na omusuro se sabne mu se ka eno kwa ne ba ya na se wo ma nyina so bi nti a wo ba tan ne ma wo ka se wo free mu ahwe na mo amfa enkura no ama wo mo maame according to mini abene wa no okaye na nche ana taxi dim ka ni mu na otoye owuye enti wani hospital kra no owuye ti ka ni mu na owuye okay je na ayam hyehye ma no ti aye na se no ni sa asem ne den e wo ho ana chese omuso eji emofra no ana omuso so se obeja sa asem so den e de mofra na den ama no papa ho ni kire mu ye me ba cho beba meba wadama e ho ni kire mu ye se oba ne bai se obefa enkura ne de omo akọ because na no wonu aba ba akọ ka se oba iba ye na sese nko obewia nkwara no enti na busua no emma kwan no enti ha no we de wadama na wo ho yi a wo so de wani hu ye yi oba ne ba se me hu me mache enti nkura ne meme ana na mo makwan ana se wo ye na adwen se wode nkura ne kontina ye hu sa video no me pacho emfa na onka omo ko omo maame ho ana enkumafo ne ye se omo ntwen ana so no wo hu ne maame ne de mo mane enko hu ne maame na at least onya ayibi arochiche bi fi ne mane ho na ache sa asem na wo papa ne kan ya mimi ho bili wa na ye ka ana odi abetu yenim se ye de kura sa de a bi da koto ebusu apeni anim na sa mane na mane bi wo ho a ewo se ejina so na anase mefofo bo etimi twa sa asem ni mu a ide amfa ne ma ababa wa no a enkofa susu so bo ne bi ma anase de odi ne ma no anase ma na ene ye ni problem to cha me na ofi comfortable su emu ba ye no wo fase no ono ba bi nyame adom ono ni natie mu ma sumdie ye adwuma se comfortable ma mo fa no we mu ho nyakofa ye wie aye na nti ade che ye aye ko na ase asore ye fi o kwan chen ene ye meeting kakra ena o se sa na e wo ho de a ene de ye be ma mo fa na wo mo sa se uja wale infisia miensa ni nkumafo na ahwe nkwara na besi tamwa ade se papa di ewu enti se akoba se betia ria ma yemle kakra na omo wo mo nchen na se bibi wo ho na so mo ye wie na ombe dane mo fa na mama na so mbia de aba afi kwa de dia mane bokokoma abusua pani se ne asinie yintu bi nyina ade se nkra nyi tete nkra nyi to ma yemre nti pacho de akoba aji na anyi ti chairman no with mutual agreement ena o handle mo fa no
nyina ti ase wo fa so no bi kwa na de emma mufiano eye de say emma no na gije na number yes so that Sunday no wi a ye bakra ti din kan na bedu nkran no in fact ye catch there say din kan na ye abedu nkran ama woni je say ne wo peni say nkwan na be free takwade wo abankran nam ye moti ye say mfa na abre e wo kode ho no sa se kode no e wo ma enso moti ni ye chefo kone ban ya sorry me no wa no ma nso okay wunu ya bai ai na wo na no so miensa ka ho okay enti ono na owo no esiri so enti no kwasesa wo fe e be ka ne ma edu no ho enti net load na ye esuma no ti ne ye se ne wonfa enanye de ma ne fa nko ne abusiafo no tinsem no wie na ye wie a ye se ye abane ko bona akoma abusiafo no wie a na bibia yesumdi a ache se e de obana ajapade den ama no nti adofo no mo ni ne ewo ho no oho kakra bi no nti ase no se enye se de patapa so na je abofa ni free wo mo nsem nemu sa asem na ewo ho no ese de koma busia peni na mo ye ho adwuma ansa na odana mo fa na de ama ni aba no okay nti uti ase miensa de ono aba su do be ka se oni problem baako ana wo problem before that na so do ni nsem o sha ase no nche se oni kumafo no wo problem de daada eye bekene den e ka ho mu na maso mu ne muteye ana biribi enkomodi mu na ka kire na se nyamo tre na hekpo ya domu a December mu papa de kwa ye mi na daka so ya chanya japa de bi December ne beba family invasion enti ho ne be bie bibia na ye wache de wo wase de wo me fada nyema wo mu no e de mo papa na japa de kwa mu nya okay esa se fie na papa na afin ye 3 months mu ani efie na papa na esiye no odi han asa na wo ebe su December yi okay amo tibi ebe su December ni e ka Yakobo ya dum na se omutu a na se wo de be han a na e de be pia mo fa na chi se wo je mu a na e de pia mo fa na chi se je fa ko hen kwara no ana se wo ba betre mu ha tire mu ho na de fa hen kwara no aso matu tibi de tu wanim enkomodie mu se beba sa family invasion ye du abeto nsafro ama so wasma kan no ati ase afede ye tie ye se e de na mframa mu se ya fa homa na fa in fact ebusiafo tie no e ha won ye na ha ye sa se o da ye mi nia baako na o cha me amikita o ma bia mienu no e bia na o cha o da o ni mi tie na o cha so ma fomo na o de ma bedru e say bia ti sei on fide so e kwa chiri e bia se me wo aha obi fa fe me free America esi se ye koso yi nti me sira bebre ye sem de e tiawa abusiafo se ye fa mo fa nyina ye den enhye ne nsa na se bibi wo ho mo fa ne mo mpo wom bibi wo ho na ohia abusian mu a e ba beboa no na bibi wo so nti ase o ma abusian na ase na o betra ase akasem ne boko nti ye sem no em se de di kan ma wie video no so ma kire mu na de twato a be de to ene se okeka se mi wasa repeat bio se yenya ai Gladys no in fact ona sabio wakase ni nia no eyen nsemu a eyen nsemu a ai anu odin se ka obenya ho evidence bi a abusia se fabra na omu nim kwa ya odin nia de be ba ne de ebe fa so anything na yeto nsa fro se kabra o manim no enti se woni evidence dia ane de amanfo emontungu enti osa ye another comment bebri se ko sa sister na abante na ye kan wasem no sister na me kan wasem no ntie ni yo Gladys ye kan wasem ni ma me wu ye no ni papa wu ye de sa anti Gladys no ene fa onyu asafo no se maame eto na education so na sa onya gas o wade papa wu so ankoma ni aberima ono fo onye na bi eko enti onye hia ni sa okay sebe onye japade woni ma enso ni nanam eka ho oni fie kwa da ye kokoye de se ye ni ho nyane na de ni na ode betu mframa mu se sebe ka fa asemeti sei na che se oda ono so onna ti sa asem no so nya so a onye den onfa mra okay na onfa metu nanim eti obeso o kire ana comfort no I say bene wa no so no kan ho asem no so bene wa no so medical check da se ni ma enso ni nanam so ase kan ana bekene so kra so wo man nana
enti obi ani mre oba se be fa ne ye die mu ti na busuan de ina aba se me fi hafodo ho na me ba ayi ni enti ye busuan ne suma me no okay me de manu asi yo me da se papa wo so akwa ba wada ma o kasa me hu se na de bi rere mu a wo bodi na wada ho de na de aka mu no a wo nua ntimi amfa nka wo de amaye na fe nsemi se bi won so wada ma ye de ato so ben akasa mu ne ma me na no ye de ho nyina ho ase ebe to kwasi a ye bi ese asem no abaye me na me yo nyina apani okay safo abusua no na ayepani safo abusua okay na ye na ko ye kultura no mo bibia ni a o me frɛ me na makodi papa me so ma woni ne so ma me bibia ni a o me frɛ me okay na ma be ye dia mo bibia se ye duru ha ebra me nua kuma na twae o mo bo mama ne na ma ko ye ti ampa ye ko ye no ikoshia kone o we se ayi na se ti ikoshia yi na se ndem ni odi ni nua no ne wo fa no bye eti ato asoro asem bi o kan ye no ese me nua na twen so se kan ene be ese o mu nya botre na ese ne yanya atutu sabredi edin to nya botre na bibia asem bia wo bia be siesie ama bibia apa na wo fa o yo chiame wo kota o se wa papa waka matemi ni nwi waka yate ye be hwe ne atutu bibia apa na wo fa no ene gina ho ne atutu bibia ba wo ba ha no menya we na wo fa nya we ne busuan ni bia nya we etimi ne wo fa no e di bayi no wo sese me du studio ha e fa ne number mom na mo friend na de wo mu ono be kire a kire etimi na me gina ho etimi na me je ni nua ma no ba ko si wo fa ne na ma no kura me ena me gina ho me je na me ti o be twa nkonto pa me na me de ne number e sen ne no e so on friend ampa ne ni audio ha se wa te kwara ne nka ne kuma to ne yam to be when we o my fine eti school a ese kwara ko nyina wo mu de ko nyina me twa picture no am de asen no se kwara no ba bi o mu ko school ndi de fa ba akokọ me chen kokọ efie no akwara ne betra mu eye se we ne papa kasa kasa awo no wo de ne to no ho Steven ne hwan yo ofie me nua kuma no owu ye no okay ne papa kasa wo de ne to no ho de fred ho se okay Steven Safo na chese okay ti ne ba na pani no de ne to ti me fa ne ba we ene be betra o me mame enchen Akoma FM 87.9 ti so ma tranche no onye oni di ne na asikakra etimi nua ba me bra yiri a wogya ware e betwa mu firi nkokọ no watimi afre man ka chem se bra ana papa enkomo na ebedi ye ne bi kura me ntimi nua me nua ne kan ti de ne wo a ye beka ama entiase ye dwuma o sama ho trade de abeto abontin na busua kura so a me fre na busua na busua so oni hu bi eti ne no fa na wo ye chia me na me ne tra asem na ye siesie ya enkwara be di me ho no ase ne me fa ne number mom na mo friend yate na de o mu wono chechire mu e chire o na de de beto okay ti ne wo fa ne number no bo ko ne ma me bra wo biem video no so a na wo ka no na adi bra ba ye fie musie a aba ye ho afo video no wa ha ba bi ekusie me nua kuma no be pese mo de two screens so mo obi ehun se okay producer ebe ye ho adwuma wo so ma producer na wo mfa entoso fa ma kwa ne yi won se mabusa wo say wa wonu masam chasa nkura no 3 ne de na otu omon kanti na wo ye okay ba ko na won tene nka wo fra wa kuma bakia na wo ye wo say mibisa se wo bo won sinu mu ya mane e ma wo ka se ane wo bo amane hwan pote e na bo na mane bacho mienu na omienu nyina makacho masai voice message so de amom so da mo bo but mo reply me e wo me phone so okay eti papa ma memra wo so se eye no krese o ka cha wo se ne banya me che na onte nka e ka cho nya voice me bisa papa ma cha bra wani ma asema o ka re se o ti ne kana bofra no ohun se abofra no onti yi o ti abofra no kan ewo adese no onti yi abofra no na ni nye ana so onya botre na ni braba sa se ono beken ni maame eba ebe ma no achese me fa se one father one mother wo mo side no o mo ye manan be ma no wo mu ni ajasafo a oda hoyi nti me fa so mo lusu be ma o mo side ana ye side no mini be ma me de no wo mu a wo me maame so side mati asiesa nti o mo side no mo lusu be ma no nti ni bre aba kuma fonte onya botre na ya na de ewu mumu
na into December na yebehie mu a yebeye invasion no ene makofom na nyame adoma atutu nyema na se oba na obeje a ebehwe ni aje kwara na den e dia ada behye wonsa na okuma ya den ato yem o de sanchire mu ima no pacho oti aseso papa wase ba waka no me de be adwuma kone no kresa so kire bibi mu sa mu kire wo me pacho start no kan afide to so bi me frɛ bi mu afi me nya se papa bi ase bi o efiri mu bi tinam fo me so na ha me pacho wo si wo bo wo ye voice note e ma na wa nya emuaye bia ana se wo ma emuaye na wo bo anyoso which is which me pacho da bi voice message ne de me yama emuaye bia amba nti me so na me tete tena ha me tena ma wan kire wo mu se ani braba etinka twen na nka December mu wan kire bibi se mu an kire wo se de o kan ni kire mu bia sa ama pacho da bi okay papa de ono so kanie chasa se bi de okay wo ye bi maame aha na na mi ni ha ofre be maame e wo kokko e sa se we na wo se metu it wo ye bi maame sabe na mi ni wo ye bi maame de o ye no be se me medru ye ntimi nim de ntimi be bedru ya na se e bedru studio ha drum bedru ye boso mi asam ne kan yo papa boso mi asam ne kan yo wasi o ka kire mo no etwam ne nua ba ye kwa se boso mi ensa na asan enta me ye fe ye na se ba ye na na me start company sa me ya start company ye me nua ba me twantro me twam ofidi kase ye bu twantro what's the no ye maame no o me ha ebeti abo na etimi abo se nyi ono no ka o ye ye dia enyo no ye ya ni nyina wo mi phone ano de waka se wo ye voice note but emuaye no o fra me maame na me ni enkoko mi ni enkoko eto o fra me maame enti maame o bi bisa say o fra me maame ka chense matu kwan bisa o di bisa say ano de akwanto de ye nyina ye tu kwan but phone ano ntina phone e wo ho no mo no ka say o fra me maame ana me maame ka chense matu kwan enti me ba obaba bi a me wo network na ye okay network nye nti o chance matu kwan be ba me bebe na ne se me nua efrem se dia bedru ni fidi kese yesu na be etine me so me tete etine se me sorry na me hu die ese me ye eti ho no ni ne wo fa na o yo chia me na odi na chi ba ye no me pese ono na ye ne trance ni me nua trance ansa ne kwara na ebedi me sai ofa ne de abusua de ye pa eni am bi se nti ne wa abusua ye da abusua na so to da ye mfa ye ho hye obatan ne tibia mu kakra menim pa emofra no o mi ye die ne hia okay anya ajapade emofra ri susa da chi no obi nim de obi he obi da chi no krai ebia ne me na me prim so ebi se ebi kura ne me da ho akora keto en bia oba se bia se eti ne kwara no ye die ene ye hwehwe enye japade ne ye pre ajapade kwa de ma so because ajapade no kwa ye nya nchei ne me ka gen kwa ma mu gen tisa me fi kontase sante kontase ti e wo kontase ye kodua etibie o tufu o tisui o ye mofa on mofa me ono no wofa no ya tiase kontase hene ehene no ti so eye tufu e wofa kwambi eti menye oni panti abusuan se ne abusuan tie no me pese ye budi abusuan ni be sabio e ba tutufo enu ti ni panfo na tum na maba e baka ti o eti ne wofa no me ne trance no ono na me pese mo tie ne voice tie ne bi ofa na make say ye beba ho no mom na ba bia me pese ye tie ho ase se me ba bia metimi aka se anamu amoto ya busuan ya bufuo so ana mo de tu sa na mo no enu kra ya eno na me pese ye tie oba ti bia se kakra se nanka me hwe kwan se papa me bo nanka me hwe kwan se enka mo ba ye enka mo beka se ebi a wo ba ha no kra no wanka bibia ntra mo se nyame che no wonte ne nka de bia ofiti ya wo de ba ha se but wodi nka abom amane papa say na or twan say December ton efiri sabre kura ko December aya boso me say enan oba tan wonte ne banka sakura ne yade sakura na didie so woni di ye wonte ne manka ye ntwan ya December de nyame ni panchire mu a wode ma me no no me ba wo so nkire mu ne sa na wo so atu kwan voice note ne de wunya ye but no atu kwan tinka wo twan se nka wo bedura ena nka wo beyi na no ene se wo ba ye ya asam na duru ha yi ena me ka se na eboso me ensa asam ne ye kan yo ena me ka se no kristani o frɛ me ma me ka o ka kyerɛ me ma me ka kyerɛ street opa be ma me se ono antimi anya yi ono afrɛ no ka kyerɛ se batu kwan ono aya we
se o kese matukwan wo de kone ni se ya mu bisa se me ma me no ne ka say no ano de papa wa kire me ate ase wo de da bisa obisa kone ni ma me ai kone eno no ho asem te se o pese wo yi anoma no ne nche na me bo ne ma me na mane but me din ka da ba me nyam boy bia te na ha ano na me dwen ho se edin ya na na kire so se enka at least enka bia we de sabio mu ye mpanimfo che me na so sabio enka beki na akora no wone nche no enka be frese o beki kwane se ne ba nyame cha wonte ne nka anya se wo beji akwada no wo se wonte ne nka fun so nkomo keke eti bia wo de makwan na wone no enka sa kwapem se ebusua be hia December na yesi se gina de na na ekire so se ebusua wonte miantu sa na moyi ama wo ba tan ne kra ama ne ho enam se miensa na wote o monka no wo ba wan hyedan ko no masem wa ha sei dedi kan o ka ko ayi kone ni de ne kire me na wonim ne number me na me de kone number ma eti first one Becky me na me de number e ma no and o frɛ no eti o frɛ no akwara no ne anya akwara ne kasa ye no o frɛ me back ayi voice message de ka say oh da mama me kuma to me yam metimi ni me back to ano akasa eti mani age pa o me ma yi so okay metuntwene e wo so eti mani age pa na msi you esa na ye nyina ye hwe no eti me kofa we ni ba no no so be duru mi nchen e be di mi nchen ana me sa smith me here voice message ma na me try akora picture ade kire say kwara be na ko to school eti wo hwe eno so oye no so ma comments say oh akora no we di ba ma me ho ayefe pa be da ma se pa me pe ni de no ketwa ni de na me hu ni picture ketwa ni wo hu ni picture eti na wo po mama ne no ana me say de the time we ni ba no do be duru ha no de me nim e ho bibia wa moya mane o bia mane ese wo de ba papa so bo mama ne wa moya mane so oba studio ha sei na de se wonte mon kanti na oba ha sei wo se wote miensa nka ya ti wase wonte mon kan eti no de ka so frɛ e kasa e na wo de tu enim na se nyabotre ele kotu abusu apani anim na hwehwe a wo ho no nyame adom a ye be hia mu eye e de se December nim up to December nim no nyame adom a ne ye yaka asem no na se ajapade bi wo ho a na de ade a ebe de emfa ibi nkomfa enanyi na ka ebe tibi ne wa de den amaw infa cho bi se mama oti wi mi voice bo nyina ho metimi abonyi na a kire mu asama wo ka no kura kete ebi eni ya hen anya no kura opa me mo voice message ni wa ha enfa kire no enti be se me pacho de tie de se audit beto yanimu no ye man respond we got contact to they say Becky say the oba na beto yanimu ni and so in fact of friend ni kasai first one second one no after the girl the friend odidi na tem ni na wa hasin if I'm not here to speak for Becky Becky for the boss me wa ha odidi ni na wa ha me pesa ka se bebre wa ha minti me ka sa sem no wa ha sin enti bi pacho bebre ho ke se metimi ayi anu kakra enti upa wo da mo fra Becky no na on kire mu yi en kire no se wo fra no ne nsanka abofa na wanti abofa ne kra ana se wo te ne kasa na wo twetwe matiefo e madanse fo se Becky kasai na o se akra ne ho ye maame na ha dwen ni ade Becky na kasa ye ma ne nsem no esisu dua se na omma kwan e ma maame ente ne banka Becky ni kire mu a wo de e ma ye ni nyina ne se sani bre be wu a ne bra kan ye se ni kwan se wo ma kwan ema akora no ben ne maame no eno nti ena na o sisa gina nti me bisa ne se ade maame wo ben akora no a mo bra be fra samado ho aba na etiefo e madanse fo me bisa no etina te se Becky buapa ena no pese maame e bete nyame chenka so bi ye de bi wo che onya botrema ye ha de enchenam de Johnson wada na na kua wa ha obekukuru wasi abonti sesi a ene koko ne mpa ye ase odiste bu na kua koko pa ya yesrawo de mo ya ne yi koto na cha bo eti yesrawo enti ya mahase ye bedi aso ye betwe manso atiefo enti yi ya mahase ye betwe manso isa asema oda to ye nua be ma no so no asema sister ya de to ye nua ba nua be ma no so no oni ha se obeyi ne ho ano se bi o hye fom acheche mu ho no hye
enya no ti de ba ha ye busua so ye se esma e de nsam yensa e hye ya no se ye me present mo fa nyina fa ma ababa e wa no oba wo hyase abet akwara baako ba oba endi no odi nkwara nan ene ka ho no ukọ bisa ne se eje kwan na nyina ma wa wakoba to se ai intebusua ne se waka ne saade a ene mo fa nyina ye den emra me hye ma me den ensem e wo studio ha ma amansa nyina hu se request na oyeye no wo saka wa de je wa de na chire se wo ntutu ye bi se den sama wo ka nyina na wo evidence bi a babusua na ase na ono meto safra Friday nra want me anko ana almost ade asoma se so want me amade a ne ye fa mo fa ye den ento ahwa enti ne fo nyina na na de e wa ha enti se wo chichemu ana reni ya de yeso e pa chomba me ba ma no kwa ma ne kasa ye enti se me pa chomba me so me ba e wom se de wa ka no e bia e pie mu sa de na enso no etiefo ne wan kasa nso nkire mu kire se akora nyame che enti na koni ba ha sei but tu tie bi yoni na kosi ewe ya that is openya nyina enti abusua ni se ni abusua ndi akuma ye e pato ni abusua ndi asuma ye no mintumi esesa no abusua no awon ko no prado o se mamme no se ka mamme no pa abusua no nyina ma ye ane ya mo ye ntiasie because waba was say one tia kura ne nkanya meche on last but one me boa on last but one otoso say one mo na chiri bani but no ho na esusa ana me say otoso say it last but one tram kan last but one no on last but one mama ni e be say academy atiawa ye ni asuafo ni mansotwi bia ni mama ni mansotwi se le busia mansona na busia ni ye na ye busia so ni mansotwi mansona na busia ni abusia de suma ye ni me ba se me ni manoto me ba se me ni manoto ye mama ntwa no short eni se debi papa apobu a wasa mo sane ma ye anam se mo kan se amamra ni amane bi wo ho no mo a wasa mo ye se de mo nua be ma de na no kan ye se wo free mu ani kwan se mo ma kwan ema enkura no ko mo ma me ho na se ko ba se mo be ma kwan a samamra ni amane bia e wasa mo ye ansa na enkura no mo dia mo no samamra no ena busua ne yese by December no ma tie tempenifor na aso no ma jimuaye ni de emano nyina wo se ba ku no ama awraya o si heyi nti ba ya asem video ni pie ba ye no ka so si heyi kura che se ebufuo wo lebi abote eboko okay me ba cho mu mama no si eni se asem ni tie bo nyina ne se e pa mo cho bebri ntie mi yie pa empese me de me pe ebe gina busua na mu akaka nsem bi abusua na so ma me me pa cho abusua ne se me nyina mo na mu me fa mo fa ne den enhye ma me no ye den ensa na asasem a abrantie ne kan ya odi firi mu no ena me pese me chiri mu ha kakra bi ma mo nyina mo ye den moti mo ase won se ta ma mo di video no beto ye no me frɛ mami ama wo respond me se wa mami akua ena me se mama pacho mama pacho abusua ne ye hwemu se anya bia se obi di na no kasa asem no a ye wo mra bia wo ho a etimi twa sa asem no ma sa asem na nipa na ofo na anaso nipa na aka na ye won sem etimi twa sa nsem ma na ane wo mra bi wo ho a etimi obarade sa onipa na asem a waka no me pese ka me komati ye ka sa bebre wo record wo ha ya betimi aboni na akire wo anam so onipa wawu de sabi ka fra che wo nim sabi se kata wachi me ma me kan sa na o kire me se enipa bi no den ewo ba so be mani wa oba den ewo ho na wo de kire me se ye wo mra so foforo bi ho a etimi twa sa asem num anam so enya ayasampa abusua no ense ba on beso mu sietia empenifo na ase ehu ansa na o ma handle abofra no mfa nyina ahye ma mensa na anya nsusanso so bone ana ne ono be handle no ono anya nsusanso ana mfa no enu nti na o ma to December a mu sietia na ma me bisa o sa ana neba nyabotre mame to December but the etie ba ene say mumma ya respond 1 week neba ni o jara kasa ye no o ka se abusua ye pe 1 week mumfa mu amoye de emra enuna ya to sa afro ya bai se eni mane man omra ina se wa ma
na busa se fa mo fa ye den ento ano se ne etwem na se waje baako e bia na ochina no na kwan ya fa so je baako no wa fa sa kwan kro na so na ye tinche ye innocent no yen so he ho be ka jam papa ma me se kopim se papa tie me wadama tie me papa tie me me na me control asama wo kan ni wo betimi akasa ne nkwa bonten ti wadama me ka se tie me wa se wo tie me kan me say se kwani amfa se me ameda yen ya ena busuade abufuo eworo nkora ya ma yen ya na ka mo akasa mo hyehyɛ ban because asama mo nua be maka ye no adanse no wo mo nkwa mo ho se wo kan ye se won kan ye ni adanse bi e kire se wo nua be ma ne ka se wo wu a anase wo firi mu a e ma mo fa nkora no e ma kone eye wo nua be kinko a e na wo se asem no mo nua be ma e ka che na no kora no evidence no ye ka se won fa ma ye e no na ma ye mfa ne se papa ne kan ye a ebusua wa mamre bi a e ka mo ye de afa ho a se wure ye amfa ma ha no mo a e ka da be na na mo ye mo adwene se mo ye sa mamre ne de afiri ho na wure yi anya kwan akone ma ne nchen yo yedamasi yo edamasi de tiene se ye de yegusu a ye bisa se ama emla bi wo ho etibi twa saa asem no mu se bekina o ka saa asem che no mo frɛ no e ma do response e be de e be tu dwa ono so na se bi ka fra che enia be ma no e wuto no sere so e wo kai ni mu na o kono me yire me ma no ana team no kan saa asem se mo hwe yie sensensen enti that day na mo struggle wo ho no saa asem no de wa beka ana o de abeto ebusu se nie papa ne kan ye nie sabio se ka ebia de menya no aba no mentumi kasa ma no wa ha se ka enso owuo na bank e bi ka wo record e ma wonya evidence e de ba ki ka che se wo recording wo ho me de mini na na kuya me bo a kone o de kone okay kone ya recording wo ho enti se wo record de a on famra nie o de beto ye ni mu a enu enti e ma ye se de bekoto ebusuan foni ni before asana se busuan be hande abafa na amako ye ba ye no ayi na se no e asomafo mintu bi nyina kan ni mu nka se ohia abo no nti me gina sase mu we nti me di mu fa na ana me ba di mu fa na de ahye ni nsa ye soma ye se ye mesi busuan pani na busuan ye de anamu e otakwado ensi eduan no fa report ye emra na chire no o matran sai aye totoye ejapade obibia mu to December amode ma yen eno ene de suma yen ti se wo jo ba dia ma me fa kwa mabusuan se nya waka ni sei ina sema da honi ente busuan no hwe no mo yam totoye come on be say eh no say yo chino so up to December busuan na be come out but yenya ba no the catcher say no 12 December no wanya bote no oye den otu nika adi yanim adi asem no abeto community e de say onua FM so eniti de yebusuan representative a che say yen abusuan say yen fa no den me se ma me say na Akoma ento no yem ye be san na video no reaction no eni nsem no kaka yen no fa yen aba no Gladys no okay eni de no kwani ye be da se na ye nwie abusuan be san aba mo nche bi na am se enkra na ne nkomo amu ne ye die no ya ye tie ye kase ye tie ase a enya de se ebe ye ntie be san aba biem ye kwa no grow fine mojadrom wo sa me wa ya ofa eye grow fine na say grow fine makes you grow fine Dr. Menses Akwaba yeah me nua ba bibi aboko de mojadrom super Dr. Fierem yo ye so gina ho ma grow fine for gina grow fine na e kasa na sabre ye ka kire obia se yare ya de a isie yen na yare bia so be ba odika boy en kaye da bia ye nipadua ne kasa kire yen na ye nti nipadua na se enti ne ye ba be kire de nti a wo ho na won sa ana wonan aye tititi misraw se hu sa me fa ni agro efi se yare asuma ho ansa na be hu se won sa ana wonan aye tititi no na cholesterol strade boni awura nipadua num 15 to 20 years enti ne se yare a ben yen chen yatade ye hye wan hwe ya pressure e de obekọ wan hwe ya stroke de obekọ enti gi number no ne en hyase ne wi a ne a kirekire de nti a wo ho a na won sa ne wona ayotititi no 0244 59 65 32
0244 59 65 32 me nua ba me kasa nwie 10 minutes ne stroke edi nipa num afiri asase so if it's every 3 minutes bia no stroke ku nipa ba ko wa asase so na da bia ede ye kakra ene ede ahye ananse ma kwa na ede ye ko enti ye ka che osese wo se wo nsa no na yo titritia men fan sha ananse ye srade boni na awura wadwi mu se de me kan da bia srade boni awura mu na da bia nipadua ne kasa kyerɛ yɛn ntimre bia o se anu go from agedro no se de be ya bibia be kama titino ne ehu se obi anya stroke na ye panyini bia obɔ ne bra wie wanya ne bibia di awie a obɛkɔ ne so wanya stroke ende ahiafo age yare yafa efisi ye nua ne ye didi bibia mu asesa tie anu go from agedro no se de be ya enkofa yare bɔne emre yɛn ye wa yare ahoro miensa enan bia esie yɛn de ekɔbɔkɔ a ye frɛ mu silent killers di kan pressure, stroke, heart attack, and then diabetes and septicemia. Wo yes one yari wu na de nesre. Yanum go from agedro say de be ya be boa ayi saa yare we nyina afiri ho. Na obusa doctor bia say e de ne kofa saa yare wa we no ba. The doctor bia be ka kire say ya nasra de bone cholesterol igura yentiri mu. Entiri no ye omu ahodo miensa. Di kan friend vein, artery and a capillary. Artery no da say waye omogya na wie no a mogya na ebe pompi afa nipadua nom no eno ne entire mogya ne dikan fam first na say entire no wo ye animonyampe eni kwan se bibia fam eka emogya odi nutrients nuane nura ya didi inflammatory friend oxygen ewura nipadua na kwa nyina akọ na saa srade eje na srade entire eje na srade bia wo mu a srade ekam enti ekam kakra no na ama entire num asi enti emma mogya ne entimi mfa yie enti yesa mogya ne koboko eno a doctor for to redini low density lipoprotein mogya ne koboko na nam se mogya ne wa hoodin bia o se ekonenti o se ekọ 120/80 na ontimi nkonti o se akoma no hwa hoodin foforo edi pia mogya ne ekọ pia mogya ne esi wanya high blood pressure with the pressure ato akoma no so enti wo be check na wakoma ne nam 180 200 esa na de yare na ebro nyame amwa na srade ni gina pe ayare kese atherosclerosis afedi entini ne emuasi entima enframano ne kra enru wadwemu yie nti ube hu no entini no de so wadwen ka wano no ewu pe na wano achia unsa na emui kasa na esem ne mu so pegya obi mpa boatimi frito wo hu ni nam ayeduduru ase watie fom so yenum grow farm agedro no se de be ya ebeboa ayi saa ntirintirin nyina afrim se de meka no stroke eben ye chan ya tade ye hye wan hwe ye ne saa ntirin epai wo wadwen mu pe bibie ni ho se ma stroke agya okra ne se obe bed na mu abusuafo ana begya okwan no akọ nananom nchen yenum grow farm agedro no efisi stroke ekuye boko yenum grow farm agedro no se de beboa ayi cholesterol afiri ye nipaduanum efise aduro no ye de yan kase ye koko edi aduro friend zintoxylem na afra ye grow farm agedro no uba ye clinical saa zintoxylem no eno ne ye de manage stroke patients yes ye ntwen ma onya stroke no ye ntwen ma onya pressure no enti ye de afra grow farm agedro no nonom nanyi wa hoto efise grow farm be mo anyini ye the number no ne enche obi abenya aduro ni bi ato 0244 59 65 32 0244 59 65 32 so de make an ye de koko anwene aduro no anama na ye mogaduro soronko nti wo hwe aduro no ho a koko da ho so wo ho no woni so briwa yare mojabu yare no go fa mogaduro no wani so briw ye adwuma wa awia so memfa go fa ni agro wakoma bo periperi oni padua ne kasa kyerɛ wo mogye wo mu ne kofom hwe go fa magedro ne sɛ de be ya bibia be kama wo ho na onsa yo titriti wona yo titriti mesrɛ ho asɛm ne ye ka no num go fa magedro no wo ho na ona si pegya num go fa magedro no obi wo ho eda nwumra ba san na ase hyehye no stroke e bon kaye pressure e bon kaye num go fa magedro no wo be sɔre na honam nyina ya wo ya mesrɛ wo mogya no ano ayemre ye wade bi wo mogya ne fɛ hemoglobins e kofom num go fa magedro no sɛ de be ya bibia be fine obi sɛ duru anadwo a wontimi na mpanyifo friend anadwo ma na sɛm nko ana akoda ye
ade chi wo si wantimi anda enso mpanyifo se ento wada yare no grofo magedro no se de be ya bibia be fine aduane si wona ntimi ne dia akoya yare no grofo magedro no yenua ma menstrual disorders eno ka ho nenne ya to yedini Dr. Menses if you say die mfie du na ne menses ma ye no ono ma ene ba bedru de ba ya wom de ba entwa de ba na obo ne sa no de ba na yi clot onu grofo magedro no a bibia be kama we your ba na menses ba ya infections bi ni ho empompo bobo na epa ya ye ma me num se ye mojamu yare mojamu ayefi grofo magedro no obi gari wi na ode afi edwi ne ho mesrew eno so ye yare grofo magedro no we your ba ana be ma no atenka atia yare mesrew eno so ye yare ye fe no libido e kofo ma fe no low na chisa ye low libido atenka no atia yare ko hwe grofo magedro no na bibia me kama di number ne ye che obi a obenya aduro ne bi ato emre ne e ya so 0244 59 65 32 0244 59 65 32 minu ya ba go find e say de ba bia obebu awro bia Ghana ha de say pharmacy herbal chemical shop omenya go for magedro ni bi ato ukọ ne wa anya bia fa mi number ni ma no won frɛ ne enkyerɛ no ba bia obekwa ko fa bi 0244 59 65 32 Ashanti region had the enya ba bia obefa bia obenya bia to na mom se wo nkranman mu a ko kanshi drug lane Case Heba Tinatek na Naboache Angel Repash na Ruta obenya grow farm magedro bia to wo shama ko Ekus Pharmacy House of Drug ana Widama obenya bi sana kaswafo nyina ko dependable ana Trap of Judah obenya grow farm magedro no wo tema ko na Naboache na Little George na Naboache yochina yedi wadro ne ba Spitters fo nyina ko Eska Heba obenya bi Amasamai na Heba post office no opposite wo ho akọ Albertsan obenya bi asama kase fo nyina ko Amen obenya grow farm magedro no wo suhu akọ pharmacy bia wo ho bia obenya bi achim wadanfo nyina ko Chumasi drugstore obenya bi Agnes Rodro oda kwan no grow farm ho ko fodua fo nyina ko Gapsin Pharmacy obenya grow farm magedro no wo nsamo ma ko dana boache se de ye ka no enkokofo nyina ko Hillside ana anti Akoma obenya grow farm takwa any Christian fo nyina mko owa so wo takrade ako AA Mensa obenya grow farm magedro no Cape Coast fo nkopena obenya grow farm magedro no ana boache ansa wo Cape Coast a wo wini ba bisa urade obenya grow farm magedro no sana asama kese amen ene wudu mankasimo amse obenya bi wo Jeff Heba wo El Social Station wafo nyina ko 1000 Pharmacy ana Obroni Pharmacy ene wudu tamala obenya bi wo PK Gombila baby bia won sabeka drone bi ato di number no ne frame na menkyerɛw ana yenni nkomo akire 0244 59 65 32 0244 59 65 32 se wonsa ana wonan ayo titwitia memfa nsa nanse obegya no no the pressure any stroke any ja kwan yare no grow farm magedro no efise grow fine makes you grow fine nyameka obia ho dasane yebeba ne abeto adisua ne so Dr. Grofine, Dr. Menses, nyame onshira bebrebe na ya kaka ho se ma no bobo na ye fan enchetwum. Sarati. Nedam. Ka me park ma ko so ye dance ni. Etwum nedam. Ai wo na kai o. Wo mo se ma ko so le dis ade no ho dance ye. Ha na akua ne. Ai wo mo na. Ya de fresh Akoma fe yi ehu free. Dr. Dance Grofine Mojadrom. Aya Mojadromo super high Akoma 87.9 FM Akoma mun sam dwumade ane aguswa edeso monua TV eso TV stations bebre information centers bebre nkrofo amasom wa munyina da etie Akoma mun sam na edaso ya eti nkonwa so abusua yenim se mwasan akọ ababiem ana se abusua da so ejira de mugina yedi nkoma minim se course ne bi ba adwen sakra bia ba na sa da woro ma abusua mu da so ejira babia mugina yo I'm saying the Busiano smile na Hano Mugina. And your mammy and sound saying Fameto Akoma Nimna at year for Inano. Some of her and Anna dear. Yan find a mobile na maybe or Nasa or Peso about Abusan Nasia and into Tubia or more Abioma Pomam. Okay, Obama. Okay, toss me no. Any video now or the two, you know. Any idea catching was I say young fat.
anodin so na agye mofra no nemu nam ne aseme da ho ene hyehye bia wo ho na epese esundie ba enti na ma sa wo hu sa de na ekoso no ene ni beso yede e wo ho obra ye fi amusia ba ebiso betumi dia to so be hu no ye koso okay ena to so mi ensa no eye asema kache wigia ni asa repeat bi afa ni aba grades no and there was sanity set no crebe so evidence ya o do fa meto ya abusia na bi ni prama no na o mo trase nkasa asem no okay sabi abusia da so agina ba bia wo mo jane ye ba na akade a e ka ho a e wo sa abusia so e de ka ho no ya ka ho asema ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadie e so eniema da ma mo ntwan ye besan abasisi a Emma Boniade Ebusia enianom ni adofo ene make am for Sankofa natural spices ene di amawo Sankofa natural spices dear 100% natural ye de Ghana ye local spices no ena ye fremu o enchini bi anim sichire o MSU color o preservatives o intia ye crojin ye wa curry noodles fish stew ni gravy soup ginger ni garlic ye wa jollof ena ye sanso wa chicken ni beef Sankofa natural omo ye na se no omo so omo hwe se na me ye se me gye nkola no na me kuma afo na minimum no omo so omo mpene nti confusion ye se be kakra na omo gina mu nyame se nka no kono mo so omo ye mpanyimfo to omo gina mu na omo achi nkola no se na be ya so ye be ba nti omo gina mu na eja omo gye nkola no minim se nkola no omo hwe omo fine na menwune but na me de ne se ba kokodi me kuma ba ko e fa ni baki ne hono kodi na ha me fa bofo na sister didi matem ada na fa bofo na adwen ada na me so ba time didi enye ye me dan yin da ti na me de bedam mo ti me de bedam mo na se me so mu ye hu bibi mam na me te me ba ne nka se jimpa mo ngi sa fa ne mame onto ono titiru ti na me ba ha se enkomo de edi nka di dada etimi ma won se bebre na emom mebusa won sem ba ko bienu bi ansa na ma ba won se no mu esom empanifo se aware egunkro meboam ebra wo ne wukuna ware ne eguo no abusua fa ne fa ehia e ma bonkro ansa na wade na egukura na se wo fa bag na akwa oba bie me pacho awayo ne koye ne se me kunu me no fa ne frɛ no ti me ofa frɛ no ka se okay se sa dia wan ba ye de won sa be blow o so me ni mabusu afo ya ready sense na ye beje enti da say ye betwen mo fa ansa ne fa mbla ye ba ye na ebusu afo ye hia ye ba ye na ne nko na ye no je nsa na ye sesa nko na wo ha de ne je nsa no ye de soma fa ko si wo fa penyin nsem ye de nsa no soma na de koye so me ne ne bibia ne bible ne bibia de ma no okay won sabra no woni wabusua ani wukuna awanya ne ba bi ko musi gina ye e de fa nkwara yi ho me pacho da bi won si gina bi amfa no ho ebra wo firi awade na se a wodi nkan de nkwara ne koye sede wa ma ne ebo kire no a wukunu ba ye se ba bi ade nkwara ne da na ne nyi ho a obefa nkwara no edi science na nyame to nsa fra wukunu oh me pacho be me fa ne se be 2 years be 2 years sabre no na o makwan e ma ba hwe wo ma no me pacho na o makwan ma me from me ye bibia na o makwan no makwan na me ne te fine na me na utimi kwa sra woni nkra no anytime na family ne ya away and na me nim say ni family ya away but o mo ntem ben yen mo ntem ben yen every ho no ko be fa ka mu wa anse wa kodu nkomafo ni bi ho nti and na wakuma kan se ukunu ti ase no wo hyemra pampe say se wati ase o so free mu o eni kwan se wo moma kwan e ma wo ben enkura no wo te sasam ne pen pacho da bi me ne te de manti sanye se wo ba ha ya na nka wo te sasam ne da so ankyere wanka bibia ankyere me da on ko yawe no se me be fa nkola no woni mo de me fa nkola na me so me yawe nti wo de o makone me fa nansa enko no ho na etire me ba be fa omo sana wona me kaye okay okay wa ma ne ebo mo se won se no mu ya hyase na wonim wo mo na je se wa ware no mo amma bi me pacho da bi at time be na obehu se wo mo eka abusua no be ma na abusua ho papa ni free mo no e na abehu wo mo e bra na mo kan kra no ho asem no etu so mo na mo gina mu me boa me pesa me kasa hye wa no wo si wo mo na gina mu e ma nkra no ekodi be ma na abusua fo enche okay at time na wonte wo ba nyameche ana wo se ho ana na wonte ne ka mo na mo gina mu gye mo fra no se na so dwe be ba nti mo gina mu but me nkumafo no ba ko e na ono no gye nyameche no on pese meti nkola ne nka no nyameche ne nka no time a wote na wonte nyameche enka no adenti na wanko back to wonse no mu ho se enkura no mo na mo gina mo gye nkura no me ensa de me okay me tu mo nka me nim se de ne o me ko na so ba ko bia wodi mo de mentene nka na nka bia empanifo wo bibia na mo bia nko mo ntu amfa ho me pacho me ma mo yawe
why pote na bo na mane me pacho mmienu ni na bo ametumi ye voice message mo se me pa mo chom ka bibi mfa na me se me ba ne nka me nti me ba ne nka nti me pacho me bo mama ne e na mo ka dan kire wo o mo se me nya abotre mo nya abotre but me so me ye me hyehye me se na me frɛ me kuma no didi matam ne nti na me ye me hyehye me okay nti na me ntumi nda from time a wo bo mo mama ne any time a wo de asam ne ba ha na ye na dodo sai me pacho 1 month beba 1 month beba Bebo shome 1 month ansa na me fa ne say 3 months sister ya wo ko chi wo ye dia wunua no no ho nyabotata mo so ababam aha na busia no fa ne fa nyina wa ha na so nyentokwa eya asomdwie nam se enkwara nipa ho asem ene eka nti kwane ebra wo ba ha wo de asem nyina beto ye nim no kiremu se enkwara ne nyina na wo se wo gie anase hwan wasem pote na wo de ba ha se wo ma ne de he ho asem na de ba ha se me pacho nyame che no na ho asem na me de ba ye mo mo wo ho ne de minim se o mo hwe o mo fine na me ni hawo o mo ne me so te fine o mo te o meni mame but nyame che na me pena so mo de ni na abade a se bi me ma no metumi mpo enru ho me say sabaya ye wura no betse ye nkomo na birthday enko emfa ema mame Jennifer Dua Ajimain Jennifer Dua Ajimain happy birthday okay Jennifer Dua Ajekum Mrs happy birthday enko emfamaway every evangelist Samuel Mensa wonu ankasa ne nua ba keto Mrs Jennifer Dua Ajekum na twedi ampon e de afe ba ko aka mfie ho nti every nua be ma hom evangelist Samuel Mensa kuma mu semfo nyina da ye ma happy birthday Yasaba biem abusia se wo moda so a ejira de wo gina video sin ade wo mo pia bi ma ne abrepam ya wase ade to so a ye de nyina ebeto so na abusia we de ya ntwentwe ahonom ne krakra mesa bisa biem ne krakra ne sen papa memra ho na se ne krakra ne sen ne krakra ni na no matrezam se wie how much are we okay ne krakra ne se de abusia soma ye no yetimi for one no for okay na yan try December okay you two for one of and to my friend dear me nua no Steven no na won kwara no and yan ka say we ni ho a we timi hwe we bia last week am town much as so ba ni ho a be matimi hwe be ni ho a ba timi hwe etino we say abusia chem se memfa mo fra no okay akade e ka ho so abusia ka ne san abusia eno de ka ho ne say bredan onene ye japade kakra na papa ne menua ne ti ase no de dan ne han ti dan ne beso December ya nipa wo mamunya December we ya ba ya dan ne dan pon do say enum okay de wono akasa menua ne dem wo ho na de odi ama rent ne so ye 4 enti beso December we ya December we say the so a de besan de han no ye behwe nkwara na nkwara na da henfa enkwara de say ya no mo wo ne on be ko ma me nchen some papa fie so na de ama han ya December yes say to de ama han e de na nkwara de ba de tena se abusia ne tena se ne ye ka se oba ne ko tena ho a ehwe nkwara na ye ni assembly ni de say abusia na be decide abusia ne be decide on abusia na be December no etiane na chese every sabre ye be ba ho no so na every sabre ya nkopim December no akade ba na oba no wan fa hwe nkura nam se mo amudi adanse ye se dan no papa no de ma han sika ya medi oba yi nche me ba cho ana papa yin so fa japade bia ma wo ba na se sia obetimi aka se wode nkura na ekono oba no de oba wan ka se wode ne de baje nkura no wase wo pa se wote ne ba nyameche enka ana busua bu afuo ya te ase yesu yentime twuma no ngofom ya pese hu se akade ban ana oba no mode gya ne kwan na wode aso ne mane mu yo e pese ejina ha ne kai wadawro ma me ene se akade bi wo oba de mane dia se da busua aka ne dada so omra busua na ase abusua na ba totue e de agya ne kwan ene na I put it to you said na nakua ekoye no mode miensa ne bekọ na ye nyina ye de akire ye ba na ye ka wia na afa because montimi mfa nkura ne ma akade bia enka ho ya pa mo chaw enu nti na busua na ye mfa ma akade bia enka ho so ba ka se wonte ne manka
ano nkyesa mo ngoro nkwara ne ma no yeso yentimi anka busua kasa bo anhye ne yam eti akade e ka ho ne ema ya nya de so se wo bayi ye beje nkura na ma ne saa because nkura no mo da school mo sese ya makwan bia wo mbekọ omonim afa no be pa admission foforo de ama nkura no wo bia beto books uniform ni ade bibia eyeka eti sa busua timi si sa gina ni nyina na se no no abufu nti mo anwene anko ho de a yeso so nya de se ye betena ha se obayi emfa nsansa saa enkwa wo mre kwa mo ankasa mo gitum se woni be ma na japade sister kuya sister kuya ni emza wo sister kuya ya na awu de kan ni na ya wo kasa no ndiye tie ne se odi ba odi mane ba ko utie video da ebe ko na wiye no odi mane ennan me pato me kasi asem so me kasi asem so adwuma na ye no ta moda ho enti bisa ne se enti ye do man na ma wa obeje ana se ai we ni etie do video no mo ohia oma eti yade se je ene nti ebusua na to safra wo se bra friday enura no papa na ye no nya seseye ababe mprenu mprensa nan so ye mpese ye no nya seseye me pacho wo bisa ma se me pese me hia no mesme pacho me ko machi me kasi asem so me pacho sase be video bi ma so mo se muni ho kwan mo fra ochi ame no ko fo na busua mo so mo me ye o ma ne nkasa enti say mo say bu hia bibi dia we will go back to the family nya ko kaje say ma mene say o hia akwa say be pia mo fa na ti na nsa mo de nkura na eba no na ka de ka ho no ka ho aba because that no ya ne beki kasa no kwani hwana na wakuma be na na o se wotifie ho no pacho kone o se fie na no wone nkura no wono tifie ho o se no o se wotifie ho o hwe fie no so but on te ho oni ne kru oni dan ene ne ma wo vi eti edan ni nyina de ama han edan no de 4 me pato 4 no ena am de ama han na ba ko na no ne kum de de tumu ane ne ma wo mu a obi anti emi edan no ene ya se December no ebie ni ne ma so a na ye che japade na December 1 year okay 1 year be sida bai 1 year to we 3 months ni 25 ya ba kon kasa me pato wo evidence de waka no me pay na ka try me me pato wo evidence waka say ye ka oba hasem a ye betimi abobi evidence upon evidence e wo vote course abo fa yaka afa wo kone ho enye ho ene ti ye ba ye yesro ya mase ye be kasem ene ti na busua ne pese ka wo hia comfort no na ka mo tena ase ne hihia wa ye sunkra si e ka do sa kwan so dia anke betimi aka san bebre u ka san bebre family na wawu no niam a wo ye o twese kan enso mo fa kwa so ka se wo two ho mafu ama papa do twese kan na wo na ada to na bofu ade aja so wo ja wo dia ho ada no ba wa kai ada pacho de nya ho ne ye mo nyina mayi mo afrim mo nyina mayi mo afrim mayi obi afrim eti okay uhia o mane dia ene aje nkwara no na madam mama na tse ani amwanga sabi anga ngo fie kura ya mi oba ni bi kasa gu mic no mami papa foi me mo ni mitia ye so mo kasa baba we ya ndan akwala we ho ka o wo fa be ken fa me call o tini fat wan ni no akate no o fa no fa papa we dina no to mu an kwansa onye na ba ne na kasa once in 3 months acho ye wo fa wona odi wan to mu an because oye ye wo say kwani nya abotra wo de nya abotra me be kasa ansa onye na ba no ene na kasa once so nya bibia de omode ye nkwafi de be na ye hwe no ne nkwale ni dia no mo sane ade ne ne je but when kwan na ye asem last minute be kase mo kan se de no oje fi ne ba ho 9 months nso mo kase se mo nim hu bibia atete na broso de no de ye ne ba ni nti on pese bete ne ba ne nka enu nti no de mo ba ha mo bre mi kwanu mo na kwan bia so bisa unya ba no be kan ko na che say ye kona sawi a ka obi a obi hye no hu me ba cho mama pia yama sister mama pia ni nyina aha kudu bi say ye kona sa kwan no so a afa sundue man kwa na ye die na ye hwehwe me obetima ka say me meti hayi sister akuya ka kire me say me nyaa meto na mami meto ankwala mi no aha wa fa point of correction oh mama ka enya ho ne ye ko
mo fa no ye die ene ne se no wo ha ye ntimi fa ma tu ja what ya se ene ntiri pam no twa mo di o manyina ina fa wo mane ko ene nti na wo sa ye nyina ho do mba studio ha what ya se enya no nti ya sa de ye hwankura ne ye de papa mo wadwene mra me so papa wadama ya hwankura ne ye diem sa de mo amo ka no se mo nim sa next time kura ne ko mo anim etesi ane ye de me to ma mo biem sa de mo amo ka sa kura ne ye diem etimodi nkura na ba no next time nkura ne ko mo anim admission foforo books MI school ntade MI an campus diem eti we de mo akoye jabi wo jabi ti ase no nkura ne ye diem no wo mo school sem ye de mo bre wo mo maame ne nka ne sai kopim sa December ne be so a rent ne be so a sa de mo ka no sa mo cheo sa mo de ma hayo kopim sa bre no next time bosumi ya ewo ma de ba ebeba ne ba de ebeba ne ba nkura no etoa so a mo ko mo anim eti sa de mo ka se nkura ne ye diem no mo hyehyɛ ya mo de gu akwam fo nkura ne ye diem ene de he se nkura ne kom wo ho omo we ho a anka ye re papa ye nko ye chi biem se ye hwe omo we ho a anka ye hwe nkora ye a asunye ba miensa time no kura miensa kura woni problem wo ba ko no kura no ma me ne hwe ne yi or the pictures in na send wo but just the issue is unti please be patcho yes I won't tell to me mama kwan ada woni me wasama na yan ka hwe o papa ya wo ye no you are irritating me I beg you me patcho bebre mama come asem me patcho me ka so enti be slow patcho I say no si bi wa chire e bia na asem no makuku bia kwa ya de ya so nkra mesra ande mo fa ne ye die mu na enti ne wo ha what you say u bisa se ye mo fa de ka ya wo ho do enti ya ti mo fa se ka ya hwe wo ya de so afiri wo uti so but the way awo ye yi onya hwe wase won tene manka ana bushia mo fu a de nkra na ba se won tene nka ye ni problem enti u ba bushia na ase enti ne dia beto do se nyabote ye nya ba ye de enkasa ye ni ba ye ho so no what do studio dia se na beto ha se wo hia oma ena eso ye oma na ato so oma na wo hia no oma na ni enti dia ko ana me se biem se enkra ne ye de mo ntino se sia no nkra ne hwe mu no ye be ne san because wo mo papa eye ajapade wa kan se wo ne maame no eye ajapade kopim se December ne beba mo kra se sia akwa de asa atum kwafe ya kwafe eti kopim sa abre na afe no ani we ya de enkata ma minua ne de ama han na wi ebe so December it is rent na de be man se me ne yire ne be kwotena ho a na rent na obeje no de ahwe mofra ko si se wan ya be so a ye bie ne ban bie na se fie ne krata no wan che ne wo krata no de no pre ne me ka me ameti ho sisi ya be ka se minimba bia krata be ka se minimba bia wa minimba bia wa abushia suma mo na osasa ko mo nyina nka mo di ansa na mo aba sekane odomo a ena ka sabio adwenboni bia nta kira na osasa ko mo nyina nka mo di ansa na mo aba ntiki e ba ye na ka yate ho ase tietietia mama ko ya ba to memra ha me pacho adaruma enu nti na abusiafo no to nsa fe ma me se enhyehyɛ bi wo ho ba wo na ase eye oto nsa fe Friday na ye hu na ebeka ne mo fa no request no Friday de se na asem na di nka wa ha ya to kana Friday aka omo hia na ye nra ana oso won ko ho nto we fa asem ma wo hini bi ana oso se on to bi ma mo na ase dia ene ye fa asem tie we enye de ematu na nim asem no na e wa ha ansa wo ba ye producer papa nya botre ye nya botre producer nya botre no wakasa se ye dwuma no ye nkura bata no edoso ba bia asem be ko bia ne wa na musifo a ye di kosi omoso eti ohene ya wo refe no ye nua no mo nua TV fo wa musi anam won kran wo mo na musi ni a wo mo di dwuma ma akoma mu nsam na asam no won kran ti ekosi ne so me ba cha ho no wate ase se se afia da mo kan na asam na di nkan wa ha no mo dada eti masa bi sa bie mo say next time se se ankwara yi makwan fiada minim sa na mo ma ne hye tie dia aha e bi makwan fiada acha na wotwe bie no wo mo bie school enkura ne hwem no kwapem say December rent ne be so no yenka ne sai ba bia fie nkrata wa kura busuan mu nim mo amoba kura mu nim ba bia enkrata wa sese anu asoso de nyina ye ne da so enti yenka ne sai ena kura na timi anya kwan awra school ye nwie na ye time no ebeko ya so enti pa cho se open dan nkrata na onko busuafo no na ase omo de be man wan chen wonko busuafo no eye papa ya da busua penin no so open dan nkrata na pa cho onko hu no
obe handle mama no oto sa first o mra ene bibia wo ho no na wo pe o handle man ene wa ma no nti so pe enkrata e fa dan ho na dia o de o mra ho na o magi bibia na hyehyɛ wo ho no ne de so odi pia na chi no o me bati sisi ade o hia ne man to be se yen fa ne man ye de ento ano mama sa nyina hu se ne man no o mo ha ye nto om ye fa mo ko ba bia mo fa nyina nie ento onya wo ma de na amasa nyina hu se mo fa ye enie ane sade ye to mo nkra no mo so nkra sade ye to nkra na wotwe pepepe mo aba no ye se to nkra bia mo se ye ba hia afie ne nkrata no wa ha sei ye ba sa hia afie sankra ne ye ba so nkra no mu dia ane na afie ne nkrata no so ye ba hia wa ha nam se eno nkwa ne kwan ya ye betumi afa so secure nkra yi ba bia wo mo beda sabodi wo mo bra ma ne dia ene ne yesa to nkra bia se fie ne nkrata na wotwe ntem ye hia wa ha se ye be kwa abusiafo amane na nsa na so enso beti na kuya se bibia ni ho biem ene ye da mo ase abusia ye da mo ase se mo so ma ba na bibia aye kama yankwa ni yankwa tete yapom yankwa pa pom din ewo nyadua heba wapa Middle. Bibi aboko dia. Oduma kwadaro ma Yo, nyadua heba. Pepe. Okay, if I remember. Yo, ma me da se ne akwanya wodi ama me ewie me de ncha be fri nyadua so ye ama akoma etiefo nyina abusua enen so bra so se nyadua heba fo ye ne ye tiefo adofo be twetwe nkomo de fo ya pomuden ho esan se apomuden de eya na eye pa se woni so ade hunu bebam ana wo botaye obetumi akwa koduru ho a wo yi apomuden efri mu a enye yie de se ntina dada nyadua fo je bre ebe fidie se no be twetwe nkomo e de fa apomuden ho na me kosa kai se nyadua heba fo akofa nyadua heba mecha abedwa so nyadua heba mecha eye malaria duro tatashe ewie wutie me awo na de wo wanum na ato wuti de epai wo ahohye na abegya wo so wunya nyadua heba mecha na se wo no mo a yade ni nyina wo be wo so ato agu ebuso drugstore pharmacy shop license chemical shop obowura mu ho a obenya biato wo pani dudrom eto akoton a na de wani akirem KNG herbal Colenac herbal Misty herbal Freddy Mens baby etu no ton bia kwa obenya dudro na etu akoton na awia me so abusua o hwemi se yade ato ahye so yade ateteo wanunum no ni bebre na so yade no enko wo pese ne doctor me enu nko a twetwe nkomo efa wo yade ho anampo so pese wo kire wo yade mu e de kire doctor ja ho mabofo ne Freddy sesi a 0270 417 669 0270 417 669 nyadua heba for ya homa bofo no ntimi dofo yi wonsa ka homa bofo no ana namba no nsa ka no wo de afre yen kyerɛkyerɛ ya de mu kyerɛ yen na ye ma wodu papa enom me dofo nyadua heba me cha se de na me ka ho asɛm no eye malaria dura awie mre we se mu no nyadua heba center for dia bedwa so na no kwasɛm se nyadua heba me cha de eye malaria duro tatahye a se wonya bi na wo no mo a wode bre etutu malaria se ye nya nim se yade efe ne se malaria no aboantontom na edeba aboantontom beka wo se pe na sa yade kakraka huhuhu wo bon se na ahya se ededi woni paduam obi wo ho no mo a ensunsuanso de bebra wo no eya na edroso pa obi tibi ka se me de me malaria ka ne ho a na meti na eye me ya ni ti dwa ni se gaga asenani etutu ato ne nsem obi mu ni mo bon nyina na asisi obi kura de obon se ne hwini mu nyina na eso nsuo wo mu sensunsuanso we anansa nkyerɛ ni we wo ni padua ni mu a edure betumi aboa no eye nyadua heba mecha nyadua heba mecha wonya bi no mu a wutie paawo kata ache wo ne nyina ebefri ho eno achi no bi sime kura de ya na wode me ne honam wo su se chechechecheche awia ebo na fom obi di akonwa na odi akosim odi kete na odi akosem obi dem na obi tim kyese ne ho wo so sesesesese me so wonya nyadua eba me chana se wo no no mo a ebeboa wo ebetu wo nyina de afri honom de ama nyadua eba me chabobra wo ni padua mu a wono awono wo betu na se afri ho wo medwodwo ano na o mebrambram so eno nti mpanisi dua ya be wo no ye ntwaso na mum yetu ase eno nti nyadua heba me chabobra wo ni padua mu a wo yade no wo tu na se afri ni padua nim eno nti ubowra mu drugstore pharmacy shop license chemical shop bebia na akwoto se nyadua heba me cha esi ho a me so ensa ho nko ene nkoto aduro bia nso keke se nyadua heba me cha ena me kan forma wo empanisi Paul Amantem was na di kanfo nyadua eba me chaba ye nche kura na nso adwuma pa ne ayaresa wo sa wo nipa ni padua mu nti ena aduro ni dia aheta baabia empanisi dua ya duro dua ma pomuden ena dua ema ayaresa
enu nti nyadua heba mixture de me dofo wutu sika ekokoto a na wontu sika entu nwi enu achi ne mesro me kanfo de am obi a eya na ho hye abegyina ne nipadua so ne ho aye hyehyehyehyehye wo gene ho ba bia enye eni ama ekwo heba ye nyina wo de agu ne so still ne ho eda so eye hye ye fota we ne de kata ne ho so still na ho hye ne egyina wo so wonya nyadua heba mixture na se wo no mo a ebeboa tu ho hye no afiri nipadua ne so ohunam nyina ya wo ya ohunam nyina ya wo mre obi kwakata so koda ade achi obe sore ya asem wo se asa ya bro no sansani nipadua ne mu nyina atwetwe no eye nyadua heba mixture wonya binum ebeboa wo ebetu hunam ja wo nyina afiri nipadua nim na asa boa ma wo kɔ mpamu a watumi adayie na de pa bi tun wanya hoden foforo de akɔ adwuma so edro ne nyadua heba mixture medofo jam abofo ne freye kire wo yade mu nyina afa kire doctor abofo ne 0270 417 669 0270 417 669 nyadua heba mecha eboa amasabi ukompem watumi adayie eyiyi honam ye nyina afiri wo so no na wo sanso so aboa ayiwani subidie de afiri ho sanso obi wo ho no mu abose ya na nani su chini no wonante kakra bi ne anso ni mu anu wo tu ato kama yesa na wotwe bia na nani subidie na aka ne ho wonya nyadua heba mecha na se wo no mu a ebeboa wo ebeye ni subidie na afiri wo sanse se tidi mu wado so wo mogya mu a wo mutimi ma mogya so ete enu nti na wo ho no mu a na wani su biri wo no wani su chini wo no na abraba no nyadua heba mecha begu ni padua mu no eboa siesie ni padua ni siesie mogya no ede ma wo nyadua heba mecha bowra ni padua mu a ansa wo ya de ma wo no enye nan ani enum enu nti nyadua heba mecha de mekanfo di mu obi bia ewie wo hwe me se ana wo tie mi se wo koto etiri de adura no mu a enkoto aduro bia kekese nyadua heba mecha ene wonam emontin so hye nipa bedu nu na abuso mu se ne malaria duro papa ben ana etiri de duro papa be pa na de bre tutu malaria se a ekwa emmebie mo bia be ka cho se eye nyadua heba mecha esan se ye de oba de hahama nu bina nu nsini nu a ena yakeka bom di nyadua heba mecha bedwa so enu ntimi dofo ye bibiduro project doctor amfa bibia emfremu enu nti wo no ma ne se wo tutu malaria na se de free ho de bia meka me se ya de nyina kofa bai eye malaria obi wo ho no mu a born nka ye no wa hwa mpem ho asem anka obo se ne didimu a na akana to ho edidimu a na akofa yare foforo asan be kan nipadua ne ho anu ntimi dofo mu apomuden ho ehia ho na wo padu papa e de abo nipadua ho ban wapomuden no wo padu papa e de abo ho ban age wapomuden asi wo de a edro ne nyadua heba mecha nyadua heba mecha mpanisi dua ye duro dua ma apomuden e na dua ma yaresa anu nti nyadua heba mecha de ebo ne mrane se yade bia bedwane na yade bia nso ebeka dem meso wo ye oba na se wie wutie mi a me kanfo aduro nyadua heba mecha mawo sanse obabi wo ho no mo ne nsabuo na duru so a entimi ma ababro so anso a dako na mienu na etwa obisi me kura de babu sumi mienu miensa mi mu minsa da ma ye nhwehwe mu nyina so a ekire se menfa afro ana nso mensabuo no entumi ema obisi me kura de bia na ma yase na ye dududu menua mesro wo nyanyadua eba me chana no ma oba pa ebeboa ma wo nsabuo na ba wano de ama wa ubu nsa dako na mienu na etwa no wo so de no ebeba kama edi ama wo ba wo bu ni nsa na yase ye ne ya ne sisi mu we no anampo se ni dane etete wo no wo hia nyadua heba mecha sanse ni dane kura de he yadua ma mecha no wo tu na sisi ete na no sister bi oba ya so ye was doctor hwe na me so pa o me oba kama kese pa na so san yade efe ni se ni dane nti na hwe de ma ye ne so atia manchese wo je ne ho ba bi a enye na so ye kanfo nyadua heba mecha e de ma no wo de ya danse abrayen na obehwe ni pe gu ya so ye asabi enya yaresa e no wo mo ba bepe na mum adanse e no mo de bre doctor se nyadua heba mecha no ano eden ano enam enu nti bi kanfo di mu obi a wo hwe me ana obi a wo tie mi se wo kwoto aduro anom e de abo ni padua ho ban e de etu ya de ase a enkwoto aduro bi akeke na emum kwa wo se wo to nyadua heba mecha nyadua heba mecha sanse nu ni adu papa ebetumi aboa wo etu ya de ase ede amawo nyadua heba mecha de nya afa na wo kwoto nkwoto amienu nkwoto amiensa bia sanse panisi aduro beje wo a e ya atrema pe wo de to aba ko ne kra wo num nwie
apomuden fa hodie na ye ochefa enu nti nyadua heba mechade me kanfo di mu obia na obia won ntimi num yedro yi bi eye oba wa fafro maami a ma bofra nu fo abofra woni mfie dumielu enu achi no obia etimi num nyadua heba mechai ebi enu nti die wonam a sebi na awode no anampo se wo yadwuma kakra bia wabrɛ wakoma ebo se kim obi na ase nyina peja ne na ase nyina dufu wode ne nsem mia ne nan so na atom sebi wo so akoti aduro so enya aduro bi no akoti aso yes science doctor number no so nyadua heba mechanom na emwa me pacho ya homa bofo no eye 0270 417 669 0270 417 669 edwo ne nyadua heba mecha ebusu drugstore pharmacy shop license chemical shop baby anokwa ubenya biato Abapa yada se nyadua herbal mixture malaria dro tata hwe wadasani bi abomoden se ubenya bi etu ase a ekwa ensan emabiem me kanfo diamond insecticide spray ene ne kwa odi amount se pebi wo fie wa no nam ehwampa spray no wo be spray na asanso eja nka papa ewa wo dem coil no ehyemu makomako edumienu wi to ne amfa so se yi achawo head office ewon kran tudru afei wo kanhyi ene makola nyinada wo be hu omkrabata ne bi ewo ho 0303 4676 0303944676 yeah the second story no to asuna ni what scientific clinic and diagnostic services esmen kancha sa wupa wo a bomodin abra na kache mani be mani nyina na mo bomodin akwa womben penis repair no doctor ni mo one scientist no da bia wo musua de wo yade ene na yade sa award de wo motenete bomodin sa cancer cases and afa hepatitis yade no ene liver ene kidney yade akase ni nyina so wo de be ko ni what scientific clinic and diagnostic services kumase atonsu Monaco Junction womani adanse rubber nkede animhwe enkran wono ewo circle photorama dynamo eben go filling station and NS chemist edi animhwe 0244 087687 0244 087687 second story ena yade etwa so ba pa kwaba hey say ya na de bae ana avem ni biem wo ho kasa kase mame why na bra wanim kakra mo within the sign pacha from Elizabeth Sakpaku okay Sakpaku Elizabeth Sakpaku pacha ufri hina bae pacha mi fi takwa aboso okay dia na do nam kasa kase mame pacha brand sebi na di misika edwane na me behwehwe okay kasa dia na si ye be ma no ye hwan okay na mempena okay ushia no way for yesha asefo na say ade asam no ba de o ushia no way me de koko kwechima eno hu me no say pacho metime nya wo number satam na me de me koko kwechima nti me ponko ofie no no say ne ni jime mo ba satam na me ne be mate nti me ka che ni so me ne be ma eti no si yo wate but ochemu say oyesofo nti wo ma no si o ya besra me asori besra me asori but ya me nko nti wom na maware no ebeguye na waware ana na wotwempena na be ma ne nye me ho ade na ma wo ba konso nti wom na menti nka bio nti mi san so start say menti nka no na maware no egu sister aware ana sempra twen na upra twen na eba wo na no nya ware ye kira de wa fidie so why woni be ma wo a enye okunu no why tina ne be ma te amwawo ena be ma ya waje usika adwane ye friend say wa friend ni fie din di akwesi no mo de friend but ni senim ni ye Dixon anani okay ena o hia wo no o say wo pe ena ye den nti ma ware no o de ye to aso na wonto na me ye adwuma o baby foforo nti om na me contact e won ho nti ono frame me na o say menini di nkomo say maware no anyi ma say eyi na anye yi no si o pese one metina na me say there be me amija ya ware nche ye nti me pese metina na me bo me bra me pese me ware ba yo de pa wo hono wadi je ware pa ho awade de ye na me bo me bra kakra o si o sister me pa cho why sister me pa o cho opa me cho sa be 3 days na me sha enye hwe o yo sofo nso
si anyame ni mpade mate na meji ni tum nti yo no si me mbra ho no na me si oda bi me ye adwuma nti me ntim me mba kumase ha me ye adwuma pressure force member na me si da bi na me si me da no nso ntim ka chende se me boda no do a ansa na ma ba ha be hwe bebi owo nti eda no so bon no si saade a obeboa me na ma bo eda no so na metimi aba nti satam na me mi wesika me si me kwakoto ndua aba be bo me da no si o me ntwen na obenya bush price amami a eye low cost me mboka bebre na me si yo mate nti wom na o se o nipa ni fe aduane mba aduane nipa no mfamba o ene o china meseni skana mo na nipa ni deduaba me hwe ni mana nipa ni fe aduane mba nti mo wa no ka chem se before onko kumase o ka chem se obetu kwan ba kumase nti obe no se obeye adwuma wo ni yanko company ntina ofi takwa ho eba kumase hono nti osis kakakra wo no odi ko she company ni mu but ade ni yes na company na collapse nti o revive na e ko kakra nkra na ni nuanu mema authority ani se ono no da ben na oba ya waye wabeje company ni nto mu ji fininsim nti na ade a akaye ni wofa o se ni wofa wo tro cars 3 no ni nyina break it down ti saade obeye ni ye na oja start adwuma nti odinka ye first one ni si road na car no eye adwuma nti car ni ye adwuma first pay oye car ni wie no se ni wofa se onto oto amani 15,000 na osun sa enumre no ana mi ka che ni se o enya shinti sa 15,000 no on force na on ton ebe boano nti o se oni ni ma me ke kam nsa bomu eno munya 4,000 otoni dem nyoma eno nya 4,000 no de kwa asa no satam no de kana kosi ni anke hodada nti paying 40 na se o ka asem no na mo de ka ne ma no nti si no de ka 11,000 ene ka down no de ka ne ma na no ye adwuma nti ni first o de ka ne ma driver ni di ye adwuma first is buy na 1,050 cedi a day bia 150 cedi nti every Thursday bia na driver na this can de ba nti first pay no o de ma ne maami nti o de ma ne maami etri no say we ko hu apata bi no pese oto apata no de mami se mimi fi ho na me ba me pedwuma panti on pese me ba betina se keke na me si yo matina o ma no ase no okaka che no wafa die nima o wo pempemfo na wo kwatina ase apata no o se apata ne front and back 8,000 no muti so man 7,000 inti second week na kan ye adwuma no or ye or the 1,000 by na me sending 1,001 na ye de koso apata na no nti apata ni deadline ni 1st July na ownership na be ni dia nti nke ndu sa time na yesi wetie wie nti second week yo hono second week na ono akasa nso esentu aye nti ya kwa third week no na can break it down nti can break it down no yen repair no na miss ka 2,000 asana kodi man me send man no fanye na already we din kaje 1,001 dada na 2 ko kan ho okay to so nti 2 no ko kan ho no na we kanu na kanu Sansi road nti kanu Sansi road no na o say Urefi Kanisi road no no si there driver no ne wife home fa no nti ejuma na oye kakra no onya no one Thursday ni so one face ka number nti ho apata sika no so a week bia yetua 1,000 na ese mi na me sansu etue scan na mi tua ye nti ho another week en sansu mbeso ene wo sika o to so
another week in Sansum Beswan onto apatano say okay, so we fia mama time na etwa so na de me mobi ngumra sisi fly away travel consult wa pesa utu kwan afiwe try away another fly away travel consult wo mo na du betu kwan na bibia koye kama ede ama wa na de agent fo no wo mo do so papa na so ba bia yanka se betimi edi ho danse ede ama fly away travel consult wo mo do betu kwan akwa Canada, UK, US, afa Schengen visa abode abenhye Germany and Portugal ni nyina wo mo ede obekoya kwanto nko ade fly away travel consult wo mo abeboa mo to kwan a wo mera ho kura wo mo head office e Kumase ahinsan bonshom enkran enkra batade bi nso e wo ho 0243 421215 0243 421215 and what channel ya na washa no so e dia mama se e Currency Ventures Zahara Mesha and the G capsules everyone makachi nre ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo ye kabom ye combination ni sano a and amusa ya de nyina away what go no syphilis and as a candidate Zahara Mesha and the G capsules kabomai na entwase emfama na eku infections no etwase de ama wonom na esanso aboa immune system no esipampim na etimi akoatia ya de e dia ma afei Zahara man capsules be ma ni wa hoto so no ebeboa pa watimi adi mensem e wompam hindi heba mesha etriti malaria typhoid and diabetes etuase one time e dia ma enro nyina da pharmacy chemical and afa heba shop bia da ubenya bi atom 0246 34 8334 0246 348334 Kovi organic tiger nut powder atadre Maria T denne atadre yati denne atadre Maria T denne atadre mati denne atadre Maria T denne atadre de jina obati de be mati de ndi atadre de kama ensem gugum ensem wo so mo ba ko bi om de ka hu we atadre no we atadre ai udi be fra na no kwa no nye easy atade no kwa we de ka benya anka ana pa bi sa no eye na homache wo so le ntem ba tambe ya dia pota mbe me trato tambe no nice no no wa ko dware na wa ye nsuo de no be sa atade kakra powder na de agum no wanom it is that time no wi a wanom no na mo kakra unse eja achaje na we no wa no unse bu bienu nyina mo be kono no eti mo be kono na achaje wo na wo ko prepare we ye so le yanko ya be tam o ta ya ba ya are our manager no afire no you are fired uduru wa wo was wa ku time o cha ade da wo baby I want to do aha nyina ya media nyina you body aduma me ko am ye tumi out there ewurade Kovi organic tiger nut powder atadre 0200777277 0200777277 3P garlic mixture we ni de wo aye ya nso ne so bibia ye natural e moja ni dia furu na when dem pesa wo ye no brofo ma me dia hina me no brofo me no brofo I am brofo pa okay ay trupi you know ay trupi garlic mixture you know the blood is doing improving your body coming out inside I'm translating. If I'm translating. No, oh, thank you. Thank you. Yeah. And the moja is doing influencing your body. Thank you. The moja is influencing your body. Yes, and the blood is doing good in your body. Very good. If you are fats too much
You can't walk. Oh, mommy, why? Oh, no, I don't sorry. like that. I'm sorry, ma. Translating the English word for me. It's very good. And you can't walk. Your husband cannot open your legs. Now, if you know your husband cannot open your mouth, yes, and the way your buttons is too much. And the way the taste is going. Yes, you need 3P garlic. And the man, the way your stomach is doing baga baga. Yes. And the way the bema is getting small. What's up? Like unkruma. As unkruma flour, not every okay, and you need 3P garlic mixture. Garlic. Yes. Garlic. Yes. You need 3P garlic mixture. Yes. I translate it to the English. 0201 0021 0201 Nanaka Alaska Star Enterprise. Alaska G, Alaska Po. This man is doing good. Yeah. The way he crossed the distance from from Canada. Or free Canada. You are Yay. USA. You are and Italy. Very good. Oh, okay. And the colors is so beautiful. The colors and you can. It's beautiful. And hey, mommy. Hey. You can get somebody's wife. Girls, it was if you buy the Alaska wife. Also, but my joby girl. Yes, somebody's girl. Yes. Yeah, very good. The way the Alaska things is going, and the light, and the fine or fine is not from Alaska. TV strips light. The way it is breaking the room, yes, and the outside, and the stickers, okay, and the opposite chemicals, yeah, okay, and you need curtains. Go there. Alaska is doing great things there, you know. So please don't go anywhere. Yeah, Alaska G, Alaska Po. Kumasi addresses are not a Plaza Prudential Bank in Dynamo 0554114878 0554114878. That time I would say was a canopy, Neddy Obia Messi canopy. A canopy. Never money is Messi Mania, so I am watching you some voices. I know. Yeah, run your man. I see a quasi. Oh, we want a more. I had a panel for Bagana. Dr. Dawood was sitting here now. I was all Bagana. Some Bagana, when you was so sana. As MPA, as a man, who was a come and say, Dr. Dawood. Because they say no, a man is a good idea. You careful, Debbie and Pet, and I'm a woman. Or don't say, would I want to say, would I want to woman? And I shall my baby. I shall put a Dawood 360 capsules. See, I did in a baby ointment so sad. Fade, I would have a malaria. And no, any of the 8 was here 0244
886437 0244886437 nana kuya kwa baby baby bia woko ama yi wutim sa no ya da wo o ka sa nyi de nana kuya etiefo ya da wo pa koko na satiesi ya fi US abagana yenua papa bibia woko de ama adumo ye da nyame ase pa nana bi sha se fru so ama said ye ne pa no said ye mahuhuru no abesi from tapasa na wo de me awurawura ba bia ma chese answer de wajojo me kura wajojo ama na de na ayesa de no ha ayesa ba pai awurade ba ba wana boom wajojo me ayesa bi ye boom za no kira me dim maduma yes ehia pa pai enti nyesa da me honhun apai hwe ama asemi eya asem kete emu bia nwa me kuma waje me ba enkora ye nan baby omo wone de em abusua miensa no mete wo mo nka enti me de ba abusua nim se abusua de mu di kan de ma me ne de miensa baby enkora no wono mete mo ne nka enkora no mete wo mo nka omo ye okay na mmom ba ko no baby wo hye no mente ne nka enti mo bai na mo betumi de aboa me eno abusua wo bia mfi obi anka ho asem adaya ye ntwe to December na ye bekwa akohia ye kohia ne aka akwala no ho asem ena papa ba ko a odi eto wo se da bi ma fa kuntu nkwa so aba no wodia gene number na ye den na frɛ ofrɛ ba ko afa de no anu no ha adwene dodo wo ha adwene dodo me ma ne akwala ne kasa de na wo ha me saa bekiso gina afon so ka asem wo ya kyerɛ ye ano se mesra mo mempe ehaw bia ne to ne bene se bekwa akofa ehawa ba na ade abachie akorai ba ko ho no ya baba be kunkum ya ho de ene ya me na me de eya me ba me na se bio akorai free ma ha mu ba ye eti mesra o abusua mo ka ho na mo nje me ba nye de ema me se mu ntumi nje soso a mehunu nse Akoma FM omuka asemi bi eti manfa me dan wo mo anim na mo mfra busua na mesra mo ba bia me ba ne wona amani nje ho no sa akwala ba ko ne die se be ya enkofa ochina entokwa bia ama no monye ma ade ma me wei asembi wo mu wei eye obi ati obi wei obi aka obi ya bo abusua mane a ye ne papa ika ye no kasa kire Mr. Safo ye no kasa ma aka che ye se oh December maka amate enkwala miensa ne de nyame ya adom a December ye betena se papa no fie no na nke ya tena se ne aka ho asem timu de mo ntwen ba ko ne de owo ho ye bema ye de ne beba na mom de omo maka ne de miensa ne de December ye beka ne nyina ho asem ene ye je yo ye twem afei de ya nti kuja me enura emufie wura so ame ye fie ha na ko efie wura so ame se da so si we ko ekom emuni amma frinknan to ya nti bibia me ya sesa nkola ni nyina ya de bra mo enan no ya de bra mo munso me ya ho ntoyan munso me ya ho ntoyan o abusua muni yedi nkomo no man ka ne sa ankyere ye ma me ne kura ni habi ono won kran enti na ya suma obi se ye de ye babia ye di adwuma no babia ye wo enti asam no de bra ye ya babia ye hyehye ho enti wo di asam ne bra ya na nkyere se ya da ye di asam ne hudwuma e bia pie ne mpie ye ne ye di hudwuma enti ye wo babia ye hyehye media genu na ne ye kase ye wo baby a ye say ye si ase wa se bibi wo kra na se ye kwa ye ka cha ntifo se a o se ka na si wa no monko aha ne wam wam de ye be ko aha ne ye kwa baby bi wo behunu na ye di adencheche wo baby a ye be ma ye ka se si ade akọ enti ye ne mo kasa ne se empanifo no bi wo nwuram no ebia na wo fie enti ye ma mu baby mo ni wo mo kasa fi se mo won kan e ma mo ka mfa nkola no ma ha afei de yehu ya maami ni ha eno mo aduru ha
edi nkɔla yi fie wura so ame ne wɔn nneɛma nyinaa ka nkɔla yi gum edi wɔn aba abeduru ha abra mo anka bibi anka ankyerɛ yɛn ansa na yɛfrɛ maame no ama ɔno soso ediri mlika anadwum obeduru ye ada edi ebufuo nko a edi ebufuo nko a edi na asie edi na aba a yɛntumi mfa no nka mu wie ya wosinyan efie ne die nkora no yɛde ɔmo abro nkyɛn so mu gye mu nkola na emu efie ne de yɛnka ho asɛm na mpaacho wo nkora no ɔmo no papa te he nkora no papa ne bagye ye wo hu se maame no ba bia wɔde ne mani eguo no nani nye ho enti ɔbaa ye no ɔse mempɛsɛ wo ne me mma betena ha maba befa me mma wo na wo se wo nware biam o sa wo se wo nware gye a ene memfa me mma betena me nkyɛn ina fofi anto ata ena papa ne kɔ ena mo se sa nkoda na ba na ɔmo nkoda he ehe na ɔmo nkoda na nya asɛm na yɛnka ama wo bi ne kunu na si fie no eti sa wari gya ya ba anka fie no kese se ɔmo kyɛ ɔmo mienu na si ye eti se wo ba na ankɔ ho se ɔmo ntɔn a enkola ne nti ɛna ɔba na ankɔ ho eti se na ne kunu ni hɔ a ɛde ho na ye mede nkola na brɛ ho eti se fie no ye bɛka ho asɛm de a yɛnsa ankɔpɛ baabi nhia na mo ne wɔ asetena papa ɛnɛ mo ne wɔ asetena papa a wɔn sa mehia mo onim de obi de bɛyɛ no eti ka mo hyehyɛ no na mo de ɛne aka ye budget atwa to no nyinaa ne sɛ enkora ne papa fie ne si hɔ oba efie na wo ni ba ma ne si ye no ene wɔ hɔ no eti be pa akyɛw dan na so 3 months nie sɛ ye bɛso so ayebusa wo betena wa na wo ntena hɔ eti saa mene mabusa wɔ mo ɔmo betena hɔ ɔmo nim sɛ ɔmo yɛ de ɔmo tena hɔ eti oba wo betumi aba fie hɔ na afei de ya kyerɛ wo de wo hɔ na nkola no anya baabi ade wo muti ayɛ de ato sɛ baako no mo betena mu afa wo motena mu ɛnan no wo de be ma han afa ma han na nkola nan no fa hwɛ wo mo ɛno de mo se da bi lala yɛ nka ho wo de abusua te yɛ wo hunu na wo ana wo sɛ kwa ba bie mu a sɛ nipa ewu ne ɛsɛ ba ba hwɛ yɛ chi bie mu a anka yɛ besua nyansa anka nyansa pa anka nipa besua bi wahu de wachi enkora na amusu se be ma ne se emi amfa ne mma oba no emi amfa ne mma oba no ena ni fie no ena de anka hyehyɛ ne ho bi abusua eno de anka ho bi eno de anka hyehyɛ ne ho bi mo fa anka ho se be ma ne se mi fie ne de me mma dia me mma no mo nko ba bia eno de mu twemu mu tan a enkola no enkotena fie ho na se pa se nkura ne kwakwada ba bi die yemfa nka ho ankasa de na kasa sam kacha sofo he eyo ebrade abo de abusu ntumi anka ne first na maami somude na wo pese wo ka fie ne ho asem de eno na mo de be twe na so mo ka pere wom mo sempoa wom abaifo mo pa amanfo ejapade mo na mo mpa mo de eno wa ba betena ha fa book atworotworo amanfo no nsem wadru court ana beki de nie beki awo miensa enso ne nana no miensa wasi ne fie onfa nya hwe hwan de wa wonan wo onfa ho ejapade anya hwe na mo fa ma wo mo ejapade ho na esomu obi awo ne de eti sese mu ankasa mo de yedai ania maame ya de fie na ma wo woni ukunu dia ena ntawantawa ba mu eti kola no fa ko hwe mo anya no ano no na sese dia me ka kire mma obi ansi ne dia sese obi anya ne dia kakra ba ma wu ya ni hu se ayi ya wo ba ma busuafo ho munya na muntu ana ukunu unse wakwa bi wa ha ewu bi wa ha eti ankora no ewo chefa wom me pa acho wo ne woni wo ba ne kwa wo ho no ba ma no de wonim nyansa se woni wo ba bi na ti awade na se eti se wo ye ajapade ma sa ankora no na wo ba bi abre sa woni ne kuru ti awade ase abre sa ba ma ne firi mu a ne yaka wo kunu ma bi afrifri hin ba yo on so meje wan wuru ya maje we so firi hin ne ba ye ono so meje wan wuru na wo ba na ya ma wudi wusika ba akonhoma
sana mema ne bitu ana de dodo na ya de sika oba mi sifie fa usika ba ko ma hwenkola di school kakra wo kwaje ba man say hey oba fa we de asam mi sifie no adai na owia wasa ba beche enti se ye hunu mesra mo ma musua nyansa sa ha we ye twam si wudi ye mo akohoma no nyina mo hwenkola no eye mo ma obi anyi ne de mra nanso ya wudi bi ohwe na hwa wo shoot mi hwa okuna otum se ba ma we de opema wo ye jamanfo dachi bia no oni wo ba mo abre wonim se nanse ya sister bia se mo de bre me nka nwie me ka wie asem o ka che mo se na na akua masu papa shese me ne ba me ya bra na ya wie si ye fie na ba me yi free mu me di wie se si ai ba me yi free mu a menim se ba me ko wo ba bi afi de nkora me ense free ba bi baaye edan yi so ye enum ya se wonim se wo kunu ne won nkora wo ba bi na omo wo chefa wo efie nim ono so ni na wo mianu esia pai enti ya cha dan no omo wo yi wo miensa wo eti wo so ni wo wo ma mo so mo fa mienu no afi de nkura ne ya omo se yan efie no ya pese ye ton ma me ye ntumi enya sa ya de be ma han efie so ya self contained wo ye de be ma han che wo hu be ma wo hu problem a wo de abafi wo hu problem a wo de abafi enti fie bebre sisi esisi sa manso nkoa because nkura ni nyina adwena te eti ene papa fie ne beton wahunu manso ade aba wahunu hawa wo de abre wo ba no eti mesira mo emama mo tomato pana mo yiya first ne de me hunya ne me kokko da ha wo ne wo made ha me ho ahwan da ha wo ne wo made ha me ka we sa no mo ye no nene de adan ade ne ha mo evangelist wi afa asem nyina fa hye mo na ye bema na ye hunu se mo ntwra nto ho ma ye hunu na ya hunu nsese ye te na mo kofa mma ne bia ba mo nya omo agapade ma wo mo na omo ama meton de ye ne ho abere no atimu no mawie ama da se Pastor Julius Akwaba Awa me josu se bibia boko Akoma ka bibia boko na kwa so de wota ne nyina ama ne ntie ye ntie we and esa do fa ya ne de ya ne se me menka 1 minute bi na de de wadini na ama ma men chat ye for na me ma tie na ha be chia me sofo emosin katia ene the birthday sofo nyame nshira pa no ntene mu nchiro wa wo dai ama ya ma were ho na afa ni hu sa de men ka no ene ma bi o wa ya ne ye kan ko fofi se dia ye ta obi ni ye kan na se oh the reality on the ground na se abusie omuni sabio nuhu ha omuni nuhu na omuni anyintum honhom se ya ade na ye na enye enti ajatum se de ye na anyintu no omuni sa spirit no na anya omonfo afie bebre ni busue bebre mu se ya asuma baba e beka ye tiawa nukuru ewu aba ne ma papodi ninkuma afo nchen eno kwa de na ba ko owom na problem se na kuma ne mpom peso do ne ba na ampa ayi ba ya mami ba ho ye hu se na mo ti twetwe nkula na tanko mami nchen ai na de papa Akoma ye ne bakio se edu ye na twetwe mu nya ko si se pawo beta play obakwa na ma do entinka busia fo mo te yanka mo bai anka ne fe no da trusebio ni papa atatra se oh wo dia mo mfanche Akoma bakidi ye nyina ya te na ntaye ebi ankura na eye ne ma yetumi da se mo mu nkura nti de bari na mo mfanche na de enchehye ye de egu akwam no se ebi December ye beta ta entoto na bibi ese ye bia na ye na de ese ye ka kire ma bia na ya ka kire no na se nkura no mpo ana opese de omu na abre wo mo a de abre wo mo anka ansa obi o ti de bo se abushei mo ye nyame so ade but ye de kesa mo ba ye Akoma mu di nya kesa mo di abufu na mo be pon kwala no ade ase ma na because wa ba da kafe enkwala na ba akwala no ba ko na owo mu ti sa ba ko no na opese hu akwala no na mba to sei nya ni patna aye na ye ka na bu afu ye ka no mo se nka na sa ye ka mo se nya no kura ene na me ada die no obi a wo tie fidie bi hu sa ba mo ba ye ana bu shari asma chama no ana bu shari asma chama no asma bu shari asma ni na se
Say get na sister na ba be kana sam ewo ye ho ntino ani mo mpo akola no enhye no na mo fa bi nyansa pan ana mo mpo akola hye no ama mestre so ba emwa afiefie mu na emma onuado ani asetena pa enkoso so busuari tie na mestre wo mo ara sister na nka mo mpo akola no nhye wo mo so wo fi se mo po hye wo mo ye timi enjere mo nemum ni hiye mu no mo no mo ntena asetena pa na mo mpa asem papa bi nkanje titan kyese ani eje wo manyina so oje mane na eye man so obeje na said nkwano mu no mo nsai amanye bi anto mo na da chenkwano benyiri ebenya bebe mo baba se o we la besi ama asem tebe ama me da Pastor Julius Nyami Enshra was say Akoma mu nsam e blast loud e wo taxi bi number no eye AW 351-17 Abrepo Junction e de batafo wo mo atia na said Akoma sore e wo taxi no mo na debate ni ade e kwaso no eti taxi driver ya wo de ka ifri Abrepo e batafo ne mo amutie e wo taxi no mo nyina ya da mo ase Nyami Enshra mo papa Obapa Memra osoi ko be body break no no is he having yenye be ko bi dem Christopher because yenyina ya Christopher kwesada na memenda ni fiade dura ya ye die ti bo ho de bo ho ya ye ko to ozana eto na so so within us na ka se onuado ni mo ezi for say yonkodo biakoye eju ba bia na ye biako time because odoni ni ho fi se onua ba ma afri mu sabi odene ba ma wa eye oba ne ma meti ase yesa ne ma me mpo awu me asem no de ama me hu da me nka biem because also oba wa kire ma me hu se ye kra no am say ye kra ye family na eya na eya fi se ma me ni hu hwenye no e no ba ha no wa me kasa wo je nkra ni nyina me problem no oba ye no ose miensa ne de nyame adom oto o monka ono o kasa fine ba ko pe no de enko na wo honum ti ana ne ba no o ma ne nte ne banka fi se o so umpo no o mpe na asem o se de ye o se ne ba wo ho enti o pe so ti akra ne nka na on ka so o beje no ebia kwaku o ho te se o me ho ye okay ne nyame nka ho bi eno ano no enti se o ka che o se ma ne nte ne banka na ma ne hu na we na bufo ne de nya eno a in fact eno ye talk Akoma chede uti me na if you are some na ga say entomani ade ma what say ka ba dia da say yes just say o mo ram na say we da Akoma chede abantam ani a chede mo ya dem cry neighbor in fact me ni kokwo nko a ewo aba ewo say that mom ye cry no me kai see from no ya ne mo kasai e ma mo kase December anka mo kwotena se na kanyame ya adoma December no yeti ase ya ntwetwe ya anka bibia ya no so okay se ne mo nya ntena ase dia ne mo nkwotena se nyame ya adoma December no ene se no ya wo ho no man kra nine ni nyinara modi o mo nyina baaye me mesre ebufo wo soro na wo de kan sembe bra obon sa afi obewe na de bim die kra kodifo e bia me kase modi bimo but mo ye de mabufo kra difo wo ho ene fie no so se mo de nkra badia na nka wose mu di fie ne krata aka ho fi se de wusi kai obi a wona japade eti efie no mompe enkra ne dia ana eti fie no momfa nye hwe na so o se na anu ani sister ne kasa o kasa otifie ho ana wan kasa okay so ne moda no ma no se on tifie ho but onu abie na num tuo se ote ho two wose papa ne ye recording bi ma no sema me emfa ne ma baba we recording be sin ekra mai and you know ye nyina acting ye nim ye obetimi afra me kwantan say me hye da nsu na record obetimi asende abreme se me ni ho ntimaji adi eno kran ba ye hu sika tidely no akra ne video na ye hwe ye no mo say mo nyanti ye say according to sisters no mo nyanti ya ne say o bewia no na so mo ba mo ka different enti no kra no de he na ye no kra ye mfa na hye say asem na ye kan no o de ote ya ante ambechire mu hie sa so mo na mo hwe ya me say bufo nti mo ahwe nsi ana mo de bufo atam nkra yin na aba na me de meka cha baba we so mo de na aba onje ne mba eye ne ma enkra nan o mo do so me ye hia wonti me hwe wo abosa kwa na wo wi a mo binwe
I think some Motiano they are even comfortable with their mom. Interactions na na ekoso na. Omo pa omo ma mi asem. E ti dey nti na obe ha ho. E jafade ne do omo twi mutan. E ye nkra ne dia ye beje ama wo mo. E ti se mo de nkra na ba dia mo nya ready se mo de krat efie ne krata na eba. Omo ti efie ho no. Mo nya ready se ye ma mo tena ho a mo diska na ebre. Ababa we dia hwe nkra no. Se ya mama ntina won so amuntu na mo fa mo fie ma wo. Na me de dia me ka se mema omo bebre no mo problem o. Omo problem because one obi aba beje ne de. Make us who see 2 bedrooms apartment to say 5 now ma bro 5 obaje kwan abeche e dynama wo mo. Na so hu so omo nyina beti na fie ho no. Wo ne besi wo no. Me da me mese ababa we de meka ne so omo de nkra na ba. Onye ne ma enkra nan enhire so mo aso ye wankasa ho ma de obedi bia mo bindi na emo mabusafo ne ye ka che omo so mo de abufu abade a e no mo fa abufu okro na emfa japade ne mra ye beji aka ho me da say papa na na kwa sensem bi on tia senti ya wu kire me ti wo ba kire mo ansa na wo wia no wa kire me ya mo ya mane ai e fon so ne de sa ba mo kan ne ye ho so ai bebre kauna bebre tumi kase fa cheme say na asi na ezo letter fine 87.9 bebre mba fa no ko bebre tumi ka e kire o mo yire no pa wo mu chaw ba dodo na nka fo bo se bibi asi awie no na nkola ayi o ti osu ntimi nka se emra ni mu no uberi jet bi so ukura nkanjo so wawo ye de na ba my sister bi sa wo kan de papa no se wawo mienu e wo baby wo te ase enkwala mienu na chi no waje a efie ne baby wa man kwala ne danti no masa akofa mienu aba se wensu ye nkwala ne ma na so wonye na nye chena because ye ni kuru ti ase o ka che ne ye mienu Akoma FM 87.9 wo mutim e ye dan mo sa fa mienu sa be kan so ama na ade abusuafo ya ye mesrɛ mo sɛ wo munyi yawdie mfiri wo mu yawdie in a sense papa wa hye suit ya ne kola idane so also so oyeda so fo ankasa na elder oyeda elder de ankasa mu nka nsesa wudi animu kura wo nsesa wudi animu je nkwala we du o mu ba se wo de oba na de ebre wo mu ata de wudi esiesie ba fie abusa pa yemi sere motombo yenu ane na ewu bo ba ne bia wonim nyansa moma yemfrɛ no yemfra koma mu nsemfo na yemfrɛ ye yere no ne eda de nka wo na wo nya wo na wo champion ye ka bibia eda nte ase wo onu na ye onu na hyase ye sa de we nyina so no na wen chesa wo do wunu no de wawo no won chesa wo do no fi se ni moja na wo beto agu no wontumwi wo mabo maame wo but akoma na eteche na wo beto nkola na twene maame so no eda mesra wo hweniye wo ba no wo se ga na ka se ukuru se unu abema se ninu aba na eku no nti yebusuafo se ga ni fa evidence mra but de unu abema no ka se wo wu a evidence mamu mfa nkola no ma no evidence apa yenya nkola no abedidi adwo no asa wo gure adwo no no bibia baka bia se evidence bra wa wo request evidence unsu ni bibia mo evidence nti wo problem ni say ya basra mo asembe ya na metena wa na mabusa se dey no aye ya ayefro no hwe ni gia na ofie abusua ni mienu da mo koye gali hu ade sofo enti na won ka hu na ni gia nim pa ama wo pa kanfo adwene huna mafunu mrafie wo pa kanfo adwene hunu pa mafunu mrafie so wuro efunu ba ne e be kira wo se me am kro mo fantifo na no kru ne tie bobra no ka cho se fire dish ne breye sa ha ne sankore ha ne wini ba mi krom wo betira ho na ade akọ but ye wo ya ho ade ne de munyina mo bai na asew yande hye na asew na serious na nipa ni wu a minim de ba afi otanka seti mbeda hosa ye ba sramu asema ye ka ebi wa busua bia mu ye sramu
eba sa nkwala no yie die ene hia sese mo de nkwala ya bre ma me no waje na ade eni moja ontimi ntu nsunu ngu emfa ai enhye waje na ade ko se ro kwa ko de nyame ase se ne nsa aka ne mba na aka aka de ne ka na kama busu apan na osoma mo no na nka wo se we de papa nyame na me kire wo nyansa ho se wutia wo mu ba vim sa no na wo de asase no dan no papers nyina ka ho mun fan koma no omra me fa he mo amutifie o bro nya mu nyina mota amaso mun firim na kurani no wo onye kurani po na wade na agu enkwala no mra me fo papa japade but why nya lisa so on fan kwala no mra ti free sabre ko si December mbatena se no enkwala no be didi sika no papa no je ye no minim se no yare o de be ko hospital o de be to nro ti sika no de na ho nti se enkwala no be didi yi but enkwala no mo nwiabo e de on be didi nanso munya mo adwene se de mo apo enkwala no e de ama maame no mo mpo dan ni nyina enfan kan afi de na mo sem na di mu na sa anya sa na se koba se ni nua ba so onu tifie ho wo papa ya wotie wo se wo nua ba no hwi hia no sa wasi ni fie oni ni kunu nete ho ba no no so ati nkola yi papa fie enti wana e ka no kore no okay so ati wo so anti wo mo be po nkola na mane dia mo po dan no enfan kan na nkola no so ni di da chi bia no o mbe yeye no mo yeye a na ma wo mu ware a de be ka be man be ka se ye ko hwe papa nkrofo ko fo so de ende obako yes obako so nkola ma mienu mama mienu kama so nkola yi wo fe so no na mo be tutu ntuma be trans mo be je mo ba so I say de mam fi se wo bo papa enuanom no te mo hwe da ache na mo siesie asem ne ne anya sa na nkola yi fa mo hutirim ka da cho mo ye ya wo bo nsu agum so okay me das Evangelist Nyamishra papa na quick credit investment egusua bobosia wo pe besia bia adwuma wo pe bia trem aban adwuma ye ni ankora adwuma ye ni wanka se adwuma na wo ye de dro na wo se wonya bosia na de hye adwuma ni mu a quick credit investment no susu no savings no account opening no deposit wahala eno Ghana card wo mo se yanka ncha wo se wo mo besia internet so eno tia no ahye ne so de amaye 0302 200390 0302200390 wo Ghana card nkwade afre na wonum ema besia ho adwo Sankofa natural food spices ya de ka yaduane ho eno ane spices ya de yaduane na de obi apomode ho hia ne pa anti prakasa esurisa formisa ketenkete ene ade no a eno makeka bom de ayem eti bomoden na wadasani bia won sanka binam se ene pressure dodo ne nyina ya spices no a de adon aduane no ade na kofa pressure ne akoma hwehwem no ebra yen ene spices basa ne nyina ye jaidi ye Sankofa natural spices ene obia ede ye na aduane 0555603143 0555603143 Rocker Clinic Limited ese bomoden wo mo de adro foforo bia badwa so ye friend Medfagen capsules sa wo ye adwuma na wo brepa wo kodru fia na wo bomoden na wo memene bi ekọ ede ma yankasa ye tena se che ye gina ho che adwadifo akuafo wo bibia wo adwuma ne apagya obedu fia wo sisi na waposo eye wo ya eye Medfagen capsules ana aba no no made be che na wo gina wo na so kire be ni mra na wo se akokora ene abrewa ekọ jogging Rocker de ye ni wo mo efritete wo mo na de pakum capsules eba ya mema no wo ma no bie egina wo mo na so wo ma sa de Genicure 442 ene ven capsules inada aka home 0248885040 0248885040 Danny Herbal and Trading Center ese bomode na wo mo nro na wo mo de abadwa so no bomode ha epe bi malaria chewa eye Danny Herbal mixture ena ade du asem wo wie pe na wano wo mo moja dry fe ne se Danny Tone Herbal mixture eno ene moja dry beboa na moja na awe ni nyina wasanya moja ewo nipaduam afa wo ye be ma na osisi eta ya oya amama ya doso osisi mum ama osisi mu aye mre wo mpaso gro na enhwania wadro eye Danny natural herbal capsules Danny herbal ointment enso wo dwa so am e ma ne mema nyina wo bia yuso ahototo eno ane ade etu asem
afei deɛ nanse wogu nso ase bia kam ɛka ne sɛ wonko gu nso na wote yi a wadro ɛyɛ Danny Prostate O capsules bema prostate ɛbɔ nka yɛ wahotɔso ɛyɛ Danny Prostate O capsules hwehwɛ wɔn makyɛ kwan ɛwɔ Kumase Ashtown emrom baabi a Danny Pharma ɛwɔ no a ɛhɔ ɛna wɔn so edi dwuma na wɔn nro yɛ mebibɔ so yi deɛ herbal shop ne pharmacy shop bi ada obenya bi na wato 0244364651 0244364651 nana ye bi enie aguna saman ene ye de ani kire mu bambo huhumu bambo eduabo eduto enome ni nyina dako nana ye bi empam musuo bia ne sasa bia edi wachi na ebo bra no eko ani mu betu kwan a bomade akona na ye bi nche na kwantusem ni nyina da wontoto bibia kama emfa emaum 0243134535 0243134535 Akoma 87.9 FM ena fei Akoma mu nsam dwumadie ena agusu aya wutie no sade nsuo na ye menim na eso so ye bia homa no ade ato mu frepa na wadwenche no watumi ade aba 03224 98035 03224 98035 0243 114497 0243 114497 Manager TK ewo Kasi Total sabre woni adwumayefo ni nyina wo mu etie papa manager chia papa we heavy say o tie radio no say ya ko chia no Kasi Total ana na bia ka no wo de be ko ho wo sesan wa yere na che say ahafu papa no atobi wajibi ewo ho no mo me koto me ko de Udi ni baby akasa free. Me ba je feme Franco yin ba me ka se free kote. Okay, be me na yentie we. Me ba jo na eti o mo dem kwa de ba no ma fa dan na aka ho no. E be na kwa de o ba digi. Ana wo be se ma me no na e hye kwa no nyina bra bucha ni kan bambi. We de yesemo a mumye mani na monje e dan kan bofra no. Yami shamo pa mo juma pa mo ye bye bye. Yami ensra won so 0322498035 03224 98035 0243 114497 hey and the network no ba yire say ya sorry as true talk ne dia wode efa Facebook no so ema ye enonom Idruso Rabi so say please is the woman like property or kids? Okay. No someone fan no baba ye jini nyina. Ede akam na wanga bed. Okay. Okay. Nana Kria Sante was if the kids are with their father, he's also a parent. It's perfectly fine. Doesn't mean the mother is less capable of handling the kids. Not just what them say na no papa nchen ya how bia ni akire na ka how bia any honam say na yo mo so na yo no so me mani wo mo no so kire say maame no kra ne wo maame nchen ya hono anase epai. Hello. Hi, so good afternoon. Good afternoon. Okay, so you are planning ninya no na bushia na ye no mo anye ne ye o mo hwe no mo a oba no o mo fesi anye de ma no na buta we akopim December de better than crane di Serwaa sira Ela se nana kria tie for network na de say de njuo na ya no so mi a wani kuremu network. Okay kuremu network. Hello. Hello. Baby akase free. Oh no, Patampe. Original Nigeria. If I just to circle the time on puja for day. Abraham. Nigeria to say ya tebem. Aso ba to no puchi. Na man me am bra for the just. O na bu ya me yan shimisi ho a. Adia to yeni. Me me de ya ni di ni 54 na o ti da o di na Nigeria. Adia to me. Oh me. You be can say baby. Ebe fi adisia no. Oba ko for ho. Ebe say apana ni makasa kan kwa ka bi to ho a. So the adisia pani you di ade be tini asisa no mama su bia be fi. Because ebe ti dey say apana ka say nkura no. Mama me ne he no. Mo je bi mbo bi ase mo hu nkura no. Ebi no. Enya ni sha
Ini siapa ma? Ada tu mana ni? Yes, saya bisa nasi. Saya apa nak nak? Kita mesti sana nama dia wui ni ada dia. Omongnya, tak sih dia because yang orang orang dia jadi pada asyik dia aku pun sudah. Oh, Shrawan, so we di baby akasa free. Minya bay. Yes, sir. Nao. Kojo po kumaju so ana Japan champon. Kojo po ko afuom. Okay, etu we ya champon ho. Yo, kafra senu. Okojara se afuom. Mami cha mi ama kwenta na yawo. Wani no kani cha dan na anon banana. Ana mi sawrakun, wo New York City. Oye obi a wo yin mama chiamo. Oba ko se chiao. Na nya be. Se ye betre so hu. Mo ba afidie yi so. Je de kro bia wo bia mo kan kire wo be. No onso no ne bonto de yam. Na ye nyu be su bi wo bi so aja wo so no. Aja wo so wo pro ho. So hu. Ankola no wo ho a ebeboa. American school fees ni bia no. And also e ba ko na nka wo de ba na o kan ho asem de ya. Na wo tu ho na mo se me ba ye no. Me pese mi hu no nti mo nka mo na mi ko hu ma bia wo te. Anka no ye sempo ye wo mo di nkora yi ba yi. Eje wo ba yi wo nkwa ma o ba yi ne wo o nkora yi. Abusia wo de mamu nyimani ye je se gumo ni ma so wate. Ami no fa kwacha wo de gudu jogu fom. Mo ma adwubre mra why? Minya ba bro from Accra. Me da say hello. Good afternoon. Good afternoon. What day? Me pacho me your friend me akos me ka free after month. Ko sha enti. Me pacho abusuye sa no mo ne maami ani ni ye because nana maami ba ye no wa anka se wo ji ne mani nyina. So se de baba ko. E nya me kire wo hu on. Ne mo no o pese wo ti akala nka. E ti so ma ti we ni kwa na se wo pese mo di akala de kura ba. Muda mu meyi manu na mu ntini nse maame no na mu se maame ne kase afa mu nfa nkwa ni nyina mama ansa na mu de nkwa na ba na maame aso ba kenti na hu ne mo bo sa akwa ba papa won ntini kenti mo tuna se nkwa ni nyina ba se eni nti no onye ne ma wo ya sana mu ni na ni ye te se bi se bu nya ne kura kaya na se se sia no wo ma ko nkwa na mama maame no wo nya ne kwa ba bi oda na tumbe kan na tumu nto mo ni ye na o me ne maame no any year kakra. Now we are sad no my idea with us. We didn't have a casa free. Hello, Mama, me Mama, honey, I do my moye. Yeah, me. Amanda, me the more drug now because yeah, and I mean, my friend, my chair. Mama, Monka said, Mona, Moncan ye na. I did before Ancasano. You only bread bradier too much. If you make us a papa, it's a crown. We shall need the only one we see in change. May Baba Bow, who knew my power where they oh, yeah. Not now, sure, Nani, Mamia, bra, maybe a papa, ya. No option near ma. Just a modia before more yen near ma, and yet. Papa, I never the one who will be Kunkuma, which are for no. The chance that there are more yen a day, and yet. Mamma will be to me, Castle. Mede mi wa mi mpe frigi o nanso owu ya kwa be fa so a frigi mu ya de ne be kode ye ya papa no kan nanso no untumi nyina de papa ne kan so se mamu man kwala anya de enko eno de entwa yi mama mon sha asem na mon kan yi na bushi afo no me ye ne brebre fo fa e da mo se yes ya da se wudi ba bia ka se frame e frame ho mo no ka se free santase okay ya busia fo na ye no o ma ni oba na ni ni ye to mun ti fa nkula na ni na ma e bisema me ni ba ka so ne ba nya me tene nkwa na on tene nka enti esra mu ni bi fo no mo ni fie ne nka ma me ne nkula no okay me da masi yes ya da se wudi ba bia ka se frame Ini aba ma he majo so ofa kwata ni ma so mu asante mampon ko fi afe no tankoji ini aba Every day, Mammy Mon will be for Basoni, Jumedia, Moody, na Abusia Fred, almost see. So, Modin Koran, but now can't be a neck count Korano as from the Bano. One more family about that's a person catch on say. I cut a dining pizza, so one fan count you will say. Tomorrow, small mono, one more Edino Cray. And yes, one fan can say, yeah, Mammy Sonine or Jin Kolana. One swing a baby, Papa be at Trana, so when you be at your man Colano, say Uncle Anso, one more you know, one more transfer, baby pay. Madame Miniaba. The Meda say hello, okay, Pachaman 0322498035. Woody
Good afternoon. Good afternoon, no papa. Pacha FM, I'm on the first podcast. Akoma FM 87.9. Pacha, I'm Pacha the funny on my mind, dear. I'm a pastor, I'm the only girl, the very unqualified to know my house, some quality never in the summer. I'm more than I'm on Brahman, and I am more, I'm the show, Mamma. Yeah, so me say. Yebetimi afa ba ko mienu bi na ya sore so nti utriye ye na ubowremu a na yede wo awie wote na akua koko enka last caller udi ni babia kasa free. Hello. Yes, udi ni babia kasa free. Uni abema so fujima. Okay, so for yentie wen. Yale kan say. Essa mo pa bajafo. Uni fie no ema oba no ne ma. Ema na ma. Oni ne manya, uni fie ni na ma. Before me buy no and then mra kwai kra no. Oh. Jo mo ba o mbeka ya o mo kai na ya ye bio. Anya fe. O bi jan ta o beka se. Mo na mo kula grama no. Anya fine. Na e da na pa no so ye e da na wo mo kra no. Jo no ye na ye. Okuta Bible a so ye e da. Jo no betre mo na o ye na ye. Eti ni aba Edwani de maka no. Musha na munyisie no emma ba oba no ne nkwala no no mfanhwe nkwala no. Yada se. Akoma FM. Akoma bunsama na bna yade ba somo no yade ni nyina esi na nakua koko Pastor Julius Naba obapa akoswe sikapa Evangelist Samuel Mensa ye nyina dakabo mo ede esomo producer Ishmael Haywood nana yaw ene Belucha dama wo hwe yen e wo Facebook Akoma 87.9 yada mo ase emmo ene tie ene hwe ye kwai ye nyamunyanka Akoma Sports ena best music. I love the music. Akoma FM 87.9. Ya krado na Akoma FM babe shake your cycle be say ye gidi na Akoma FM Asante Marathon jumadi ye title sponsor Kovi Organic Tiger Nut Extra Fine Powder